tina jano kache mama so wonu na mpe no yes what tijai wa ma ubedi anko asobuduro na sisi maso yes ene na ade na sisi waso no odo no na de na ma odo ne baaye asemu kache me ade na ma odo no de na wosi ni de ni yeden mame ya Josephine ade na mame ya de ye wo ya che se odo ne baburu so wa ma wo ma meka che wo se ababa wa we nya baaye wade no enso se ma me asase aba me ntijai Akos me name say bi odo me kwaduro so a Ujede. Oh yes. We show Obama. Apart from Masam na woka church mu wo ye obi a wosan ko nro so. We show ni so a. Me ne te de me hu bibi sa de. Nti o ma wo bibi. No man setase. Kakara. Edi? Yes, my boss. O man stars. O kakra. Enu ti yes de odo be ya ma ono eno ntimi nye de odo obeye no eno ontumi nye yes so hunu na se oba no okra masan okra ma mensa obi na papa okota 36 years okay enti usi ushia mame ya no na onyem okay enti onyem no na wo start the passam to n'animu anaso wo ye Bra society Akoma Nsem dwumade no ebre wo ba bia wo bia ntimisre wo ada no abomode atena wo fidie no ho na watai chuku no watie die ebekoso sab pepenso ena so behwe ye Facebook a Akoma 87.9 FM like in page no comment koso aso behwe ede amaye ena YouTube Akoma 879 and also subscribe na me notification bell no so ebre so you get notified no asha mafufro so to me enye bi ahwe ubehwe bi ewo say Chrome TV na fe Rabi 1 TV bodonko eye 1 ekono a Onia TV so elbetum basa be yamo fantum no say eyade a wo hwe wo de ewo TV so nko ade a ene bomode asa wo beseche akọ Rabi 1 TV and also say Chrome TV ubenya na hyase na ahwe ewo ho na bibia tumi ayekama ede amount na shanenso ema mi free FM 97.5 nso ewo techiman sabre wonum ebiem fans of Akoma Nsem dem Akoma Nsem fan club no so yede atumunti na makoso a ewiabre na mahye ede amaye papa na yanko midin ede Maa Akos mabedwafo wo ha sei na na akua koko wo ha sanso na evangelist Samuel Mensa ewo ha na yire so ewo ha sanso ena Ishmael Tony wonu mo boye chidom ne adontene na yawo ede ye ko social media live Facebook YouTube sanso na benya bi nso ahwe ewo TikTok nso live ewie na bibia etumi ayekama ede amawo afei akua bibi wo hofa enra story no ho update bi ho a ewie mo de beba ye ne anase ye kan bibia ewie preko bema ni so be ye be fa ban ye ni de okan ye no fama ye kakra na fe ye ntoa so enra ye Bernard driver Bernard when your father Bernard where your driver Bernard inti driver Bernard enafe Linda in cancer mame ya inti enu e kama ne kosi sen enu de wo de asam ba krom ha nsam ko an esisi ha nsam nani susu de ka kosi ye enu an se Bernard se on de opese wo ye die ni na ohun se eba no enye ne dia kra na watene nse afiri ho fi se dia kra na e ka no o se yo fa bi ba ko no so fa bi nti wo mumienu nyina fa bi ye ntumi hu dia wo mesa ne dia mfiri mu si ye ncha akra ni mu si ye nye den nti ye pesi ye hu 87.9 na ye de na ade ama no nti ye ka kosi ya ne se o se nyame ya adom a oboaboa ne ho aba na ya ye die ne no na wo hu nse eye ne papa eno no onye ne papa hallelujah no apija ne nsa efrase die ne no so Mako nyame nhira ho
wo se wo ndio onko no mmra de sese wo de support bia no wo de be support nyame nshira nshira so papa pantienra na ne ye kan ye edi ekosi ye no no nti ye twenda sika no ebe ye ready o mo part no ebe ye ready na fe ye nso ye tumi aboa na ye die ne no na ye hunu se eye ne dia ana se enye ne dia koda na je se obia eho ato no enti yenya nana ede we na ma ye ndi update na ma ye no yenko na ye ne enua ba ye bi enkodi enkomo obapa memo hawia yi eba Akoma 87.9 FM mampa cho mejo so wodin pa cho ye friend Doris yeboa efri hene ne bae pa cho me fi jache pram so Doris said in fi say pa cho 23 years area Doris pa cho ye de bokoma pa cho na me ko school na me ho abrantie bi na one me kan class na me ti ase na 87.9 Nsem bae na ye de ko to manim na omo je ye na ombe kan ho asem nsi ombe kan ho asem no papa san ko bae se e wonom ye kuadwuma no mo ye ne ba ne nya adwuma bia sese afi na opa adwuma ma no nti aka bia ono ne behia na obeka asa nti nyinsa ni mo obeka asa sese kokoo ni nyanso ye nti me ma me mo eka bia nhu no na me wo a wa behia ka na fi ho no na ma me hwe me a covid ni mu hwe me a ma me wo nti me wo ye no na omba na papa ye so obedwo mo 30 million na we say osile na 30 million di wonya nti omo nteso na mo kama ni be see 20 million ti 20 million na papa ye so mo de 20 million be ban sa na omo ma beto akola ni di nya sa omo nto akola ni di na okope ho assembly man ene committee chairman ni asofo be pam papa cho so osile na omo be so akola ni di a omo be nya 10 na aba na 10 million na aka no mo de aseko ku bele na panifo ni be kan na papa ditum se wate ti omo sa be she kokoo obre se kokoo obre no de 10 million na be soso ma me pa cho kokoo obre na twem e ko 3 years akola na 1000 ma da 10 million nso e kan no nso omo mitwia he oflo omo nso anu medi watem Akoma FM na ye fle papa nka cha ne se ne ba no me fle ne ka akola na asem chile na anu wadidi atem wadidi kula didi ma me munyina atem papa nka cha me se minya abotere ono abeka bibia afa me sa fle papa no ka cha me se ni banu kula wo mu papa ejabu ache mpacho yi ma papa me fra no ka chen se ni banu wo mu ni bi mti se kula de wayi na no afiri na asem ti bebe epe bia yemfa ne nko na mbo ho assembly mama ne wono so kan bia still de wo ya na wo ye de ko ho ahemfo ho omo fra ne sa boy na amba fe ka che se bebe epe bia yemfa nko ye fra na obeba pacho no antina mediaba enti na wedding fee sembra wo school wo shia branch your can now 19 years na junior high school and senior high school vocational school senior vocational school ena na woko ena wo di shia no na ye adwuma ben e di asem no wani nkanka no kwanche no se o immigration officer but yin se ani baba ya che na papa ba ma mu se afi na wo pe kwan ama no nyanya emu kwan nti papa ne yese onya adwuma bia ontimi nso manyin se ne momme so nti no no abeye bibia eye iman no papa ejabo ache no ono abeye bibia now 19 years na Emmanuel James so I was saying but Oka James so 23 years oh okay nti na wo hwe wo se wo pena wo hwe ne sabi fache me ne yobia ne tibia ne hu se oya brantia usia wo vocation usia wo sa no nyuma kakra na eja echina bi obeye master bibia ye kama na wo susu se obetumi aboa wa brabom ja homa no e de na hu won hu so obetumi aboa wo mampa so mi ko school ni dia na me ka so mo ya na me boa obo akwa be so se enuoma mutoto no ebi ho a me fe papa mo si obi a ye nyanya sika sesi a but me fe na but na me nim sika na ode ko epe adwuma no kwan sika na ode send ma me toto me nuoma no ti a chile na we ne ba na papa yese sika a wotua ni nyina still na ye mfle ne ba ne sika na onfa nko nti na ma adwuma no still na ne nsan kan oh wodo foforo nti se o papa so o pay immigration mu ka ekwan dia ma no nti sika bi a omo be demand no na papa de be ma ne so onfa nko mo nipa ko pa adwuma no mu kwan ma no no na wodi abro na de atosreba na wodi abro na wodi atofran pan oh nti na ama na enye immigration mu kwan no and eza won so Canada for them
I also ka ho bi e boy na ono so no this kan ma bebrebe to turn ye ma here wanya adwuma no we misan ba bi onya scan free so I am roba misan but ono no ka kire me say wadwuma no wanya ocha picture bi bachelor me wabla na o share uniform no ti no ka kire me say wo adwuma nim ti me na me say na me say wo adwuma nim oh tina se ya wunu se no wanya adwuma bi san se sa uniform no ko fa free na de share okobo mo ko anazo okopam yin e fa to na ye editing kula obi die no no twa de ono na isi so Some you hurry up. The moment you smart, you almost you hurry up, papa. And you know, Okoye, Okochan, or ye editing. And Okofa will be immigration at Adian, or didn't who could remove. What didn't it see what in this one? No, as me immigration officer. Hey, and no ma woman on the soap immigration officer. Eh? Do me baby the door is so that me friend do nti no na me de be frɛ wo do wani ji immigration from ba hu officer so wo mata de yo fe mam patoi aha nti o twa ba kire wa na na ne ye o twa ba kire wa na na ne se ayi asi kire ye de agusire bam ne ye de asi ja so no ai wo ya na asi de open na bia no ana me bo they say why the open area e kwan the wa fasu pa why the open area so that e ju immigration officer bi abaye dai ma mesulo hey asemu na we say we pay your catch we so immigration officer ye ma wu mani no one fa wo nkofi a obi behu wa catch we say abrantie yi wonya dwuma na wonye nipa oso ayo ma odemi kofie ba odemi kofie no papa no ma me omunyina obi eni ho a oka no me busa ma me no papa na omunyina support o mo ba no omo nka no kule omunchi edi na obi sa wo no edi adwuma ben na yimaye na wo se o immigration nim ona papa se wo wo oh wa papa so atwa ntroto so wo wo nti nyinsa ne ba na kire na papa no hu ka na wo bonansa na wo ka kire me se ne ba na kula adwuma na onyanyaye afi na wo be nti me ne me maame mu de ne anya nim se o adwuma ni na wan kan chenda kro se o pese obesra na adwuma mu da o se be ya be nu se ma na me kan bat me ka bia na o pese obechile me ho no tini pelent mo kra me kan bla yanza na o de me kwa mama ko hu omo nti utumi su ya adwuma ni wie e fa chan me wie okay nti se utumi ya de ne e fa so na me yendo me but ase sikana am de start ye no na indomie na akosua no vocational school me ba so da binya na me kosua but ase me bai de no na me ye na me chese de na akosua no ho bia na obi itie na obenya adwuma bi kra ma wo dia support o ban kakran kanti de na akosua ya utumi ye pa ma meat pie cake short bread yan kasan so we ya sure nya zuma bread bread ya to bo apa o mo ma so na apa me mo ma gasi to bo so na apa ma fa so that utumi ye ne kama pa nti utumi ye biton kakran wo fie me call me ma me mo de na me ye biton kakran e chan yem birthday nti obetumi aye bi abreme e chan yem birthday obetumi aye bi abreme obetumi we pa so cake no ayeka ba nya ka na se menwoma na nam de na kodi me ma me mo no na so utumi ye bi ofie ton na se na ne ma kodi ma ja tene de mba me nya bi but na me yo have kenya se na me who wants an nyuma se what's the facts na we ye indomie we ja indomie se de na aye ma se ade me nya bibia obi a wants an nyuma utumi ye chips utumi ye pie utumi ye cake rock bands wuntumi nye enti donuts wuntumi nye enti se wuti fie ya dan well vocational school no con how many years about 3 years enti 3 years na ekwa anya bi akra no na wo kan wo so wota na okodura no ayi na America abrantie wo so do ne wo ye no onfi wo de na so abra wo ko school no wotumi support wo ema wo ototo ne ma he vocation ohun ehun ne ma toto nya asem kitu wo mo ye home economics ne ade no e ka wo mo bo o ma wo fo bo nye kaketoa
but why what to me support you kakra emo aye no na kokko turu mu nyina apo emo no say etimi no ebu akokko yem ampa omo mo ye vocation no etimi no omo ni bu akokko ni yem wo ni yem muni ma mu misa eno wansu ayo ene wo wa anko ni ye wa ko ye court vocation etimi no omo wa akokko du I saw the father has said na good him no one come say ne dempo munye bi mera eno no mu yi akokwa ne yam ne yam ne nyina anya sa ne nso gumo no no ma ne nso ne na yi gumo na mo asesa mo na gumo sa ne ye no so what you say wo amwo wo sese kra no wo wo pam wo tumi awie wo wansa ne nwuma wo ti fie ye den wo se wo de wo niema akogu ma me ho eniema ne guo ye den na wo so ti he ye den do aka wo dia so be start na wa ye bibi nka wo ya chips wo di ko school wa ye beto enne popcorn kra no wo chi na wo de ntofi bi mako bi hihye ho a enkudai o mo beto wo ti fie ye den Ebraba Katrina wo ti fie ye den meat pie we hear better chips we hear better and you to fear then 24/7 Mama so na me ye indomie bio and I hear them na I say scanner am dey start here no na me dey sha akola no nti am scanner san hye akora na wo enkora ne dodo ye sen 87.9 Kumasi akora ba ko wanya mfie sen ba so ko 3 years abe do akora 3 years life ben woni mbo atade dodo san ya no be hye will be. Let me tell you people something. Let me tell you something. Wo kra wo de anyese woni san nyumo. Wo won san nyuma. Debia bema yen hwe ni say your dore hwemanim ensu. Sese pa haban mo no te na dadate do. Enti sa akoba se wo kuni wo yare da ho. Ontumi nko ontumi ma ontumi nyahwe a obedan obekwa akwata ke no se be ma still me no na wo ye wo so yare da ho so ba miska hwe me ba ana wo dia so die no bekwa akoto Emmanuel J papa so te sade na papa ye ya wo no so apa aba no because nyo no na ji feelings no wa hwe ne de awie ono awo ne de bi ni Emmanuel a wa hwe no no ano opeso de no kwa immigration no ti se Daniel nso wanyini na enei wono so so wahunu sede esi fa baawo a ono so hwe ne de ye fa no so ntonche yade ntonche sesei do imano se Emmanuel Ejei wawu a obeden ba ami ameshan exactly wa wo behwe no one wakase wa wo behwe me dase kwan be so na ka be fa so de ahwe no mamba so me ye adwuma good ka be ye adwuma. Until now, I didn't know what to win your juma. Can't how much me. You receive it to me about what? Doris, my feeding is why you did. What when you hear mamma or say, Emmanuel, so what woo and Cabaya Juma channel. Dear Tina say, won't you say, what's I will be a Kawana? Aquadaba Conwa. Good. Dear T. And as a wa bono and yes ye adwuma ye be ye adwuma but a foot you here because we just say you want to be atimi so you plan ahead which she will be said ye be ya enei bibi si wa kwan mu obetumi anya bibi atwitwa ho owo tumi ba sabe ubetumi afrim be ma ne betumi afrim se wo frim gya akora na de na wodi gya no hwan na wodi ne gya no hwan na behwe no ena se be man nso free mu gya wa wodi wani ato ne so yi akora ba ko 3 years why na be hwe no wa enti se kire me die wo se nka se be man na free mu anka be ya adwuma hwe oba ti die enti na se won fa ne se be man na free e wo mu so ote ase be man na ye na sade de na won nwo wani na won hwe oba die na hia man se minister am dey start Uniska what they started there adwuma Edi adwuma Doris
edi adwuma stories gumachi pa mampa so indomie na pesa me indomie sana beso indomie me din kan yewe ndem 1500 next start nti se wo san ba ye de to so bi sana beso indomie Akoma FM 87.9 Kumasi. Domitio ma say minim enyoma na to ano mututu minti say minim 1500 na ba sanso dia indomie de beso edi ya na abetuto so wo niema wo silvers no wo niema we bia ni ho dada nya wan wo carrot ne wo vegetables ne ho niema ya na wo beto ene enye no a do keka ho no obra ne wo abo what say ye fa ye ni ntu ne mema ne so bebre because ye wo mema wo ye irresponsible e wo ho me pacho mo fe imama me na ye ne ni nkomo na nti wo hia ima no edi science na wo ne nyinsan pacho Michigan 2020 Michigan 2019 timfa sa 1 year Andrew 1 year wo nyinsan ya na we vocational school no oh okay na wo ne ni to anamo no 1 year anamo no na wo nso abusuafo nim no me pacho da no mo nim sabe na na wusu adwuma no na wo to maame ya na papa nchia na wo kwa na wo te nam da school na wo da school mo na wo da school na the Christianity 1 year na wo kɔ ne ho bani na wo abusuafo nya we ti da kro bi sa wo kɔ yi ma ho na wa ma kɔ abusuafo nim sa wo ni abrante bi efra ni ma hwempra kosi da be na abusua hu sa wo ni abrante bi efra ni ima enam if I told you say ne ba ye na akoka che omo sa de nto aso if I told you say ne ba no mini nyina na ekɔ hɔ na eye mi sister na ne ba se awa frame si yin say ne ba na ekɔ hɔ ansa na omo hu se eyo no no akasa kwa ekɔji 2 months ana ye kɔ papa hɔ oh okay what you need obeto akra ni din kama enti sese imase ne ya sapon ne sei wose die ne sire kwan die ne hawo enti a ose won fi wo man pacho ni die mini since when office obeto ni din no onya 3 months obeto ni din kwa ne die mo hwe ni ketu akra mai one city kra mai ye mpese ye be frɛ yima na yima be ka che so enani 4 days kra na ampa enani 4 days na no ene obrɛ me kakra 3 months no a obetu ni din kɔ ye no kopem se wanya mfie miensa no sika ayi ketu akra mai akra ni nya abosome miensa ya imane na busu ya betu ni din ade ane de akra no mo de betu ni din sika se no mo de to de futuo 3 million. Man, but just can 3 million. No more about 2 the foot room. No more money, dear bay. Or the Desmond Sylvester, or the next papa. Desmond Sylvester watch. Oh, okay. 3 months. 3 months, Bossumi, sir. Beppe Messia Cassay. The 10 peso am I. Send out so papa Reno. Oh, papa, or Tamna make or ombe ka asem ni wie no ombe to di ni wie ndi na papa no no ohye no na ode oba no kula ode ababro so na Akoma FM 87.9 26 no papa de buy for how many months no ode ba sa 3 months na ye ka asem wie be se week na ode buy no wan fa bia mabim wan fa bia mabim wan fa sika ne bia mabim eno ano no be pem nti onim ne ba no mi ocean kula wo hey imate ne fa sese e fa so I have can ask papa mo no ena mo nso mote he me wo ja chi panso ima hunu ne ba no ye nyina ye wo Ghana ima onhu ne ba no na wonso mfa ne nkɔ hɔ me fa so da me fa ne nkɔ eno ono so enfre ono so enfre se bia ofra no ofra ya no wo di atem ene sei ofra no di atem ofra me pekia na wa start di atem me pa cho mo friend ma me fa ntum na ye hwɛ kasa na wa start di odi atem kula me bi so papa mo so se ye enye ono ni sika na ye di be ye e bia na mo twa na be ntia na obi antwa 10 million na on be ka asem na papa ka so betu ya no eno ye ka se won famila no eno o se nye sa 10 million ye di be ye eno ye de na si ye ntia na mo so ntia 10 million me pa cho me nyin sai no papa na be ka asem ma me moka ni hu wono
na me hu a obo abetua kan na esi anu de ne mo ma Akoma FM 87.9 20 million number 2 de metua mu 10 ka 10 za 10 na me no kula mba pa ka say otua sa 10 na nkono abehye ne nana kwa no wo de fatum ne ye hunu se kwa no akate no ye pesa mansa nyina hunu se ya frɛ no na wa ma megina ho ye wi a megina me ka se eno wo man frɛ because obey wa ba ha mpɛ dodo say ene ka ho about 6 ekwa na ima akate no ene ka ho a Doris abaha 6 times 87.9 because yenya no inti 6 times obey eche say papa mo be kire wo madwere no evangelist mpacho be remu kakrama me na wa ba be gina ho no wa be kan na we na ma frɛ me ena ma frɛ me 6 times akoda baako woni ni nyinsan ye wo papa say o ma me nhwe no won tworo ne ka o ma me ahwe no wa tworo ne ka 2000 matua 1000 4000 na aka ne bra eno a daye hwe wo baba akopɛ nso a eno so na emema no mokwasan so na mo bom hwe anu mu a monhwe mu bom na monhwe condom no na mo ho ban na ya mo san hwe gu mu no mo se de na emra ma be eno de wo mo se tofe udi no roba mu a ya na ha adwene enti sa wo pɛ ne de dia roba no wo pɛ sa wo tene de ya de be no prepare tom se udi a no e wa dwen se be hyehyew oh ebe hyehyew enti wa you ready say enhyehye bia obegye no apa ice water ade agu anum na ade ayimeye no eye ni da ho bone wo ba onne ne papa ni nyina eye ni da ho bone kire say sometimes de di kai wudi adwuma bi din akoda da nipa 87.9 etia o man ne mra ti o man ne mra sa afei na wanya kwan wo kosa school ni dia eno kra no life ya risky because won komu no wodi akoda da obi akonyem no ene wawura mi de ene jai ene ma be 7 ene jai si asawa se wawura mo ampade a so wawura sa na mama emema ni bi sa no mo de ya ma no sa o de onye no o se wo ye self impose nduba hu se na ema no so mi nguna de kro also pe mema mo wo immigration uniform ni ya ne fe papa yeah green deep ni ne so light one no otu obi ti di esi so ohun ya na computer litimi yes anya na gafa yima ya can say yima you can run but you can't hide if you case here we there e bomb bia wo hyem bia obepie why wa dwene say wo mfa ade no kɔ no akate na kɔ but ma yan kan kire yima papa say batan a wo so so san nsem hunu we so yan to sabi ejabo ache afo Kenya wona wo gi ade no gina mu say maami wo moka na wo be hwa kwada no sabra wo se wo honye batan wa pene so because on person ne ba be kwa wonyanyam na wa ye sa ade na wie ebre na so hwa mo ba ye se 20 million na wo dwa to aya say mo sere sere be mbonya kwa beto akola ni dinti 10 ana ade 10 number fade aka ne be so so a wo babo ache se anya 10 num de be eja bo ache de mi sa ye mi ya mabufu ni se wudi na sa da akola no so enti nka wo de gina wo ba nanan na ya ade ni nyina se so ko immigration no safe ne ya fa no safe nso no wo mu o nka dachi bi etua de ka wa yire na je wa de fi se odo obi ba gina ba bi anye wonso papa wayi wani sa banka etwa police barrier ye nyina no na bata wo ye say na so obi di bi ya wo baba wo mama wo ja bwache wo mama so obi di bi ya wo mu a e de na be ya wo ye fra wo fu adum wo ba no so ye fra na akate papa no fu adum ana wo ba so ye fra na no akate no ye fra no chese wo mfa o hwe program no hwe de baka kosi ba de ye ka kire o masa baby a wo hye bia wo be pia ba okay enti ye ne fa ne preko na ya won to emema na ye fra o ma ya na wo mu dwani gansara minti wo mase aso fa na lebo so beba no bia na wo nkyiremu kakra bia enka obedi bem aso hwe okay enti ye besere no fa fon no ye ne nkasa okay on fa fon no na ye ne no enkasa nti Emmanuel J wona ye ne wo ekasa no ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem Chimedie no wan waso egusu amutie no ene ye bone tew na afa ye kwaye nim yemra ye ne nua be men so entoa so be men na wodin Bachelor friend Apia Robert
me pa cho kasa memem ni ento ka yie pa wodi no frame Apia Robert okay Apia Robert free na bai pacho metebo ufri wote bo ho okay ewie ya samba yi e na wode beda ye mama pacho masam no se mene sister bi awo pacho mene natena sister bi yenim sister bi o pacho ye friend afia dan na poka afia na poka pacho Akoma FM mene neti be 2 years 6 months ni na pacho mene na kura ba ku ye ho ana kasa ba last Tuesday no enti meme kwa adwuma menim se kasa abade a ya kama bibia eso atwanti ade chia na mesole ahomachi kwa adwuma enti me bae na wasesa noma nyina afrifio e de akola ne ko timba mama me so ma mafie ntem me ba be 9 to 10 na me ya adwuma nti ti me bae me bebo gate no obi ani o me ko kitchen obi ani o ana mesole anadwo no na me san ko ne bla ho no e wo magazine ti me ko kache ne bla me boni gate no wada ana me kache no se me ne afia ne wo na onime me ba e woni ho nti me ba be hwefie so ho a ana o se woni ho na ade achi a obebisa ne de nti a obae ade achi me ko a bla na ye ne ho se de woni me ba bia na mso se wa ba me ni problem na me ba no ana me pe na hwe na afia okọ sire mu ba o se woni adwuma bia nti akora no nti me hwe no ti o ma me hu akora no ti me fla afia ebesi this time no ka say madam wade me ato blacklist ma flena enko enti last time I call and also owo so ame and am so owo so ame a sisi wo si onwale bi ma me ni oni problem ba me ba no me srew fane ma me na me hwe no na ba bi a mate se yesi akora ne da ne ade eko no ma ni nje ho ti me srew ba me hu me ba no na me de na to school mama me de akora ne ko school no be 3 months no ma akora na ko school 3 days pesa akora no be ko school ye ne basa na me se me srew de okwa me ni oni problem me srew ma me hu me ba no na me hwene na dache ono antira me ble mama be si se me no kasai o se wonfa akora ne ma me ne emfa ne ma me china e flena mentene nka me kona busiamfo obi aso onim ba bia woti enura na o se me sister so flena na o se akora no mfa ne ma me ne omfa ne ma me china na me di agora o be chimi atum na oh adentira o kasa na me sro me de wo su wagya ya me ni problem every say me no wo ho no na ode ho na wo so wo nti me sro akora ne de me da chi no ma me hunu na me hwe na akora no wo ho na me de ne ku school ma ye bibia awie nti me sro ma me hu akora na me mfa ne ku school nti mama me pa cho me ba ya akora na me hwehwe no se me nya na me hwe no a bibia be kire se me ba no nya sai be duru ba bi no obeka se nya me ba ma hwe no enti obebuka bibiri me so me penisa mama akora no so me penasem oye bema me bapa me penasem pa na akora no enti mama me sremo momwa me na me sanka akora na me hwe no asema me de ba yo na now so dey the same pache frame Apia Robert onye mfie same pache mo 37 38 oh 37 na wo 38 years oh okay na wo se woni afia na poka ena na etie waye ne ho ade na se woni ne te sempena pacho me nye ne ho ade we ye de ni tribe man pacho me ebunu bono ena afia nso ye de frafla ena afia nso ye frafra ni okay na woni afia tena mfie sen pacho ya tena 2 years ka 5 months no no free fie ni 2 weeks ni o free fie 2 weeks ni 2 weeks na blanda na twam no enti meti free ma de beka na mene na tena dan bako addition is subtraction and you know why we better to free me divide na equals to what did the account so 2 years 5 months and ya tena and no no atena e wo dan bako ya wo abusua ena afia na poka so abusua nim se oh ye ba no ne Robert Apia enete e wo bo ho fi se ode me ko kire ne de enim se me no nete ode ko kire ne bla no ode ko kire ne bla but me za me hwese nka ode me ko ni sister bia na but onye sa de no tem bia e be ko bia ne bla no ene ikusi ne so
Yentina ususu so do be kwa kwache ne sister na emum na enye na ne maami ana ne papa because omo na eye important say bia odo be kwa kwache awomo omo de onimo mama mpacho David wan kwani kuro mu okrada bacho afi na nka mse meko ho breben bra wa fa ba na adwane awu hu no mama David maka kire ne dadaada mama no kra me yese omo no sese wanye ne ho ade a enche da nyowere nti me ka kire ne se me pesika nze me ne wo tama wonye wo ye no me ka se ma to asase 80 million 80 miniska bia wo ho a metimi de akoye saade nti me sire no nkakra ena at the same time so na me tu susu mama me tu susu na nya be 150 million ena susuru ane diska ne dwane ye enti miniska bia wo ho nti onya abotre na meye enti last bi na me ka kire se afia manya 20 million nti me pese me di ko hu abusiamfo nanka obia hu se me no neti asem o kan ya se me de me mpene se obeye me ho ade ene me mpene china o ka kire me nam se saade a o mpene de me de me pese me ye no nka meye enti akola na wo ho ne de me da chino no me ne me ko adwuma ba me ni di agro se de tie bia na ye fie wura akra na ka se me mfa akra ne nko school na wonyina ontimi o ka fie cha ontimi hu na de na adwene mu na wo nti o kan ya de chinya ena me de akra ne ko school ni receipt kra ni mama fie wura na ka che o se fa no obako school ansa ade ne ko mama da bi se na me nimu ha wa akra dura yetimi din ya yisa nti wonya na de nkrofo ma kokoko school no wo hwemu ana wo kwa adwuma no pa mama na em fepa ena me kire say wo se wo nim age akra dura wo di ko school ena me kire say wo hu se nkrofo ma na ye di ebobo ye bu ko school wo hu me ka kire no pa mama me ka kire no mfi wo se me ta ka kire se me yemfa akra no ko school wo se wonyini yemfa ko school wo se wonyini na me se ye di no ko school a wo betima akoye wadwuma enti me yemfa akra mama me ka wonu minim tama na opese akra ni dura ansana ye de na ko school nti se me fiura na kan na me se fiura na kade a wono wo nkla bebri nti me ma ne mpa ho kra ade chinya na me ye me de no ko school nso wo ye nchen ho no ma ana me koye no mo twere ni bibia mama school ayi madam no kra o twere ni din no wono nso fle na o de phone to black so mfa akra ni ko school ana oba no onye adwuma pacho oye adwuma one no baba akopa no pacho akra no won fie sen pacho oko 3 years oko 3 years okay then no free fie e di asem to kwa be ne sie mama pacho unse ono no ye frafrani ana amensum ye bununi intimenti o mo kasa no enti me ba fie no me tahu se o de kasa no e kasa no ho enti me ka o si da bi enti o de kasa no kasa ne ho o mo kasa no enti wono obi na e kasa na se o de eno a na kire no o no kasa na no de kire no o de kire akora no pacho an me so mente kasa no enti me ba fie na me kasa akwasi bla onte me kasa akwasi bagia onte enti me yese metete no enti last me duru mpuma na fie ne ya brosan me duru mpuma na chi na me gina ho kakra enti me yese one ne kasa ono ne kasa no kwa ana ode kire no enti ote se me na ya twi fom wana osesaaye so obeka twi enti me wura wana mse afia e bia me ka kire o za akla no osua kasa me mente o kasa na e de ya okrom kasa de obeka enti fa twi ne kasa no se be ya metimi ni na di nkomo na wonyina o kasa de ene kwa entimi mpa ni timu da mama asema me kan ye ni mama ade o ye me dem won se wo ho a kire me de o ye won mama o soli gina me so o ba bo me abome wade ntuma mama 87.9 wade ntuma nyina atwitwa ma ni so sei me mpene ene me de me ye frafrani uhu me na obefa me ana me se me no tranye ne me ni so ye frafrani ena me se me pe ho na on titwi ni bi ote pa mama wote nti mama ade asi demo ne ntokwasem no ana me de me yimani se den ya ntokwa aba nti me de matwa so madam ba bi dan so mama na adwumagu na ye mandi adwumagu so me nko a ana me ye adwuma nti me sole ntem ebo be 5 na me ko adwuma nti me ko adwuma me kwa me ada no nsa kwasi start school nti me man 40 cedi ono so ko school a 7 cedis 50 pesos ansana na duane obeto ne bibia ana me so wodi age enu si be 150 ade aka no fa na me ba everyday so me ba me ma 50 cedis kra me ba me to aduane a ye nyina ye bedi nti ma to aduane kra ma na si be 30 cedi a ye be bedi me bo gate mu afia ni ho ada oba no ntimi no aduane pacho na da bia wo ba je so to aduane fra bon mama me susu ni se bia sika na me de ama no ntimi nya aduane ba ono ane de ebetima aye ama na di
nti meba metobi nti se bia wudidi ntema na me de no na yenso ye di aka ho nti wo de wo ni di fie ba cho se awia ana anwumre de mama se me de man no for so a ye de a se ne ho aso no waye meba medibi ba me make se bia sika na me de ama me ho kire me nti manya sika bebra be no aduane ama ye nyina di nti meba me san to aduane kama ade ba ma ye nyina yesan di ani akola no ada na mo no wo mpesika kakra na nka wo mfa mo ni dwetire no no so ntonton ne ma kakra we mama menene tina ya wonyem ya na mbisa no za fia wanyem mezumi sika kakra wo me hono me di ato asase e na susu nso ameto no susu sika no nso mo afa 150 million nti ekoka ho a sika ne kwa animu nti adwuma ben na wo ya o fi se wo beto e na ono ka kire me se wo tonton samna omo eni ade no anu wa ya kopinso odi hu me na me sika sen ene beso na me nso me ho ntome na wo se sika 3 million ene beso na me so okay 3 million a mepe bosia de ama enti me pay 2 million edima no no so obepe 1 million kan ho ena ono se ne ope kan ho mama na oye adwuma ne kama adwuma de oya bibia me kase na bibia ye ho kiri ofie kese a na me boa mama ye wo mu na ne papa ka wa bi nso mo so mu krom no kwa wa enti me peska that time se me man 3 million ene de ko siri mo ko ye adwuma no ayi eko ye papa na yi ne baaye enti okoye no me wo man of friends ko fi me yale e wo ha na e ka aba ne ye 1.5 enti fama me na me mfa ntua ka no anse na wa ma me lole fe ama me dia na me so obi ame no ti dia de na me nye saade no enti me de be ma no me mfa ma no na ne ma me mo frɛ na ni sister mo frɛ me ono no aka se wo de omo atua aba na adwuma na oye no otutu susu nkakra nti oba 1.5 no obeyi na ode atua susu nka na masa ama ni sika foforo esa de stati adwuma na me so fine waka saade ye bla nti mama oba ya na me sama ni sika no ai we se o san de ye adwuma no san stati adwuma no wo ye adwuma no kama enti nanu ya nso mo san koye ne papa na yie mama eno nso so woko no me boka 6 million e wo no no ho ne ko ene ne maye nyina sa sika me na mtua me sister kra ma ne 3 million ana me nso me di 3 million kan ho enti mama se me kase me ne ntene de mo enko de a na me boa ade bia opese ye ya ne ho beto ne de mitimi ye edimano minim se oba wo se de wusi kan wo support no e wo sikasam ne ade emu no entokwa ba ko pensi se ode ne krom kasa kire mo ba no na akokan ne ntokwa kakra bi si ye ade achi ya wo ba yisi ma pake menema na sabre no so no ne watena be se afi mfemienu meboa aha enti no ntokwa ba ko pe obas ma pake me ni e na we abusive e bia na si ye ka sa what ya say bia wota na ne kokon bia wota threaten no bia wota abro no aben mama me mfa me samo no da mama se de ositie no mama asem wo me pese me ka bia me ka sema me pa cho ya ensem ni ti se de ositie no mama oye nipa wono no se ne kuku se na adwini o se ne bi asem no asema ebeye ketwa na wo beyi wani mama ade obeye no se wo ye hwan kra obesoso akasa enti mama otimi sisi saa ne yekom ho na omapa cho no aba ne yekom atoa so 3 times enti 3 times no de ne bla na beka ne se kwasia ne aboa de mo betimi adimo ho atam enti eno de anya me de se wo ka kire onua se oba wale ase a betima di atem kwasia ne aboa ewo bia ho de enya asema se wo ka kire no ehwo ne de man kan je bo ba fie no me ka se asema obla kan no sebi mfaso bia ni so di mama efiri ho no ade a wo ye no na echen de bia na menene ti no de wo ye no mama ibufu a oye kaka menka na da mama se me kura matimi na tena 2.5 years mama ma yade papa se upa wo ne ntina be 2 days mama wan hwe ya obepam no ama na fifi but mama akura na aba mu nti me pese akura no se mi jawa mama lazi oba me kan onan se edaya wo de mama me kan me amenan eden a ode akura no ko de be bi omudi nkuku ogu ani ayi mama
I can't me boy a power because you mama na make a kakra my boy because you want net and why you dinner what pejana didn't corner mama a bear one. Tama ka one hono one for uncle baby. Mama, my boka wa crano, yale kitchen kitty sa mama, and then now cran why you ding. Ah, met me now crana tanano, and what peja crana, mama, Messica Mabono, mama. Me catch the wa who said me city, who say yes. Or no, a clan in tramitis, mama. You mean a bia, made support to a crana, a china wa yale, I did mama, and Nura magic pan hospital cry way and chum, yet the canne. Or ba ofini krum ba no beda kana me say scan mate matua ba me pese ohunu bi unze akla na de bia me kan ma me unze kada 150 million 150,000 unze o mo ba wanya mfa ma mo ka kire so o mo ntwen me na akra de bia o de ni tu ho ne ayi no ade ntira sika bi say wuntimi mama o ko school bo 10 cedis kra no o ka kire me say wani sika a wo de beto bo na mana ama me na me ma bibia mama 10 pesos kra wa akra no ho a ubi se free me ho Oko so sa no mani nyina wase sani nyina me normal uniform bi akra normal automano mama mesi me ka ade a watama ne ba bia ba ko na mienu mpaboa Christmas no na one me akasa no wo ma me no ho ne bla no e no to obisa me se opempaboa sha akra data na ma to ni bronya e ka be ayi 1 month e na me to ni bronya tale egu ho nti na kampaboa de bia me se meto saa ba nam se de wo ye no wakotena ba nam se wa ma Mintimin tompa boa emfa mlo honom me ba ne me penasem ntimi mfa ne si fom fa ne bla nti uba no wato sampa boa no a ye hye no eno na ya ade a metima ka kire se wato e de ama akra na akra no bi bia de mama uniska enti ma for se nkakra je ye ti obi fie nti we no me ye mama nye na nka me nka me bi bia emfa nkire no nti nkakra na bia metimi si one room kra ne ye ko osu kra wo ma enti mitimi yeti fie na se wo baba ho a mitimi nka problem bia na je se abrabo na na yebo ba mama ka bibia wonti aze na me se preku we de so kwa me ba me nka se me gin ne mom school na okọ no so no wontimi nkwa mama me meti o me nka masem wa bontene ba na na me ka masem wa bontene me wo me taxi ye adwuma enti ba bia wo so wa ba no ade achi a me ma na ba be fa kla no akọ school ka no kra ma mia me ba be fa no akọ school fi se ma kro ne bo ho de enye kwan ye wa me so ene kra me ba ha no me bedura be 520 na me wo ha no ba cho adwuma mu ha adam mo se me mlant mama akla no hu hia me nti mitimi solentem nti metima sole abefa kla no de na ko school nti wo de memfa problem bia nto so ena akra no so ba bia waduro no wanyini mama se metima abefa kla no se me de ne ko ba bia ebia madwuma m yakodi agro akwasi me san de na ba woni mama me se last ye wo fie ena me se me fa kla no de na pia bontene mama wo se wo mpene da mama emfa kla no emfa ne mpie abontene mfa no nko mama matale wo tete atale wo sisi opa chama na mu na motie ye nyina ati no oto akro mpese me nsa beka no na mu ti fie ba mu da dan ba batwan nye no nko a me mfa ne mpie akra ne nye me ba o se akra no o ma me mfa ne mpie o se akra ne nye wo ba eno de on kan but ma no ne fumi o se o ma me mfa ne mpie ne e ma me mfa ne mpie kina mama akra ne se me fa no na me de ne ko aha ne ba bia sister echi kra this odi machi how anam se aden akra ma wo na wo no ka ebesi na me no ka sei no aden ntira wo yesa wo ba mama ntira me ka cho mama akra wo gine mama ya mehwe no wutimi gi akra ne mama ya mehwe no madwuma kra mehwe na ma na nyini kama mama akra ne di na chi no obi afra me aka kire me se nti kofi wo bai pa de na wo ye no pa na ne akra nam ha sei behwe de otie behwede akra mama mintimi nura me ye adwuma me kai akra na nura me nsanyina abibie mintimi nya adwuma mintimi wo ye adwuma ben ba jo me ye fitani ena wo kai wo ba no wo ye adwuma obi adwuma na kai wo ba no na wo pra no peja won sane mama hwe mama ni ena wo pra ye e de na ye wo za no mama yi ni twa ye adwuma na me yusu unze plate na de talika ho ha ana me se me di twa de na etwa me nsane se na wo dwendwene wo ba na me dwendwene me ba no mama ma dwendwene me ba no 2 weeks ni mama na wo de pra mintimi me dakura mama me da first mitimi da visa me ana me yema adwuma mitimi da tama me pe no na ma sole ko ba mama na me da 2 o'clock me ba ni si na dwen si mitima na ma ni ate me na biem ebe si na me no ka se mama ana me si waja ya mama
wagya ya ma ye bia ma ble service bi oba de me pe bia enam se me ye adwuma di menya bi me so me mitimi se me nyame adom metifia na me firi a menya sika de akohan dan akotenam wo me na ote no yeti ye ba bi kama kitchen ni edan ni toilet ni bibia wo ho na no ya sama ye nsuo kama enti problem ben ana bi ma wo pese ndi mama me siso okwa me ba no mama me sremu bukutodwe sremu ene ni kina o ma me hu me ba na 2 weeks ya me hu no mama me ntimi nya hwe wojiri se enyo oba ne ho adwendwen nye broken heart mama dabi mama me ba na mama dabi mama se do oba ne sitie no kra mama oba ne ka ho Robert mama dabi Robert oba ne ka mama me kamenan uzi me nka ona me kamenan se oba na dwendwen ni me ba no wojide mama me gigi pa me ba no mama di tire ma wo do oba ne sa wo baba akopɛ no no ana mama ai me ba mama oba kropɛ no no mama wo bi oba bi dabi mama akwasi die se die akwasi sitie no mama me srɛ mo mu nkotodwe gu fam mo be mama hu no ne mo be mama ye bia me hu akra no apagya na akosoro no mama me pe ani oda wakoma so pa mama pa mama me nka na daw mama fi se bibia wo akra no hu bia me fo so se meye bibia me fo so se meye e wo akra no bibia be ba akra no bia me fo so se meye mama ahohye kana nadwo a me pagya no onu kro be na ma pagya na du hospital wo da e fom wo na me de no ko nti mama de me ya akra no nti yem se na dwen ni se me nya akra na me de ne be ko ba bi na me si dabi se me akra na se ame wono bunu ho na me wono ye bobla wo ho ma ni ye ya kama mama metena kumase me ni ba bia me de akra ne ko nti na me de na to school mu no so on ko school na wo nsua nyansa but se wu se ka opa akra ni nye pa nka obi a me hwa akra kama wo be fa na kotena ba bia wo nhwe ni nye enti se wunnim ba bia odi akra mama me nim ba bia wo me okoi 2 weeks ni me kwa ofa ye eye ko ba ko mama me si me ka asem ni nyina ana me nene kasa no ana o ka kire me se on chemba bi o wonne en chemba bi o wo china ana me se me so me ba no man kan jo se minti me hwe no me boa me ho ansana me wo me ba no enti se wo di ne ko de be ma bi achi agiska mana de ba si obi abeto no wa hwe ya wo mpe wo bo ni dua na se de o kan de me kan ya ni mama ma moni dua mama ma moni dua me de me kan ya ni se o de ne ko de okogi be ma bi sika de mana ade e beto no emfa papa ma moni dua mama asema me ka kire na ni asema ena ono nso ka me se nti se odi akwasi kwa ya wunya adwuma fi se ukọ sirem ba ya ma boka be 7 million e wo papa yi ho nti miniska mi moska bia odi be stati adwuma afi na me peska odi be stati adwuma me kra nka ese enye 2 million enye 3 million ka me moska akra na nyini a obetimi ya ye ne ho bibia me moska ketewa bia biem but me boa me ho wo ba ye so nche ukọ krom ba ya na enya be 3 weeks ewo ho nti 3 weeks ma ye de so hu se ye dia me gua ho boa so a me diska na be mo enti me nye se me hwa akra no enti me ba ne de me srew fa me ba ne ma me kai wo si da bi na me se wo ho no me ba no de na odi wo si odi toilet wo si toilet na odi toilet e na odi me de ma mani o ka kire place e toilet na odi ana me se sa de obewu wo si owu a me ne ma busianfo be sie no na me se me ba ma wu na me pe na de wo de aye obe ya okọ ye ya pa mama me nya ni mama me si ma ye ni bibia to mama me se ma ye ni bibia e ha adwene bro so a nya me ntwa me ka jisen to kwan kitinkiti se to kwa unza mama me ntimi nka se oba ebi oba ni suban but ono de ne de no ono ankasa de no enye na kuma no mama me nim adekode e ha no wo de masem tete na mama sem masem mama ono a na semeye ba me de menye ono a me ka chenze menya o se me boa mama otimi fa me phone ahwehwe so ablame mada anase mapie na obe number no ye 20 kura obe fle ni nyina o tise oba ni a o se me bibi no but be ma ne de bade a won ka se bibi nti oba o tise oba ne na me se adwuma na ye no ye ma adwuma ye mema adwuma nti o tise oba ne wo phone no so a e ma ne ha na se me phone na me hu me frɛ na me ti be makasa me ka kire o se wo mpra ne be ma no de wa ka no so e bia no wa che open mama onche me da se e bia na ne konkonsa e na amanfo di kire no eno no de wo ho na ne tran wa fana chi da mama eno de me ka kire no enye se bia wo bisam
ono ka ana meka kire se me no tenema ba akopɛ wachi ba akopɛ ɛna mafa mama eno de maka kire no nye se wo bi sai maka kire ni plain ama ono atene ho asese maka kire na bi so nsi biem enam se that time so na wo no na unya enye unya nwakla no ono mama menene tinu otukwan ko ba bi osi galamsi ba bi ata no ye aduane ton nti okoye aduane no wo hwa ntimi nko a na me wo fie enam se saa time no mu dia oka ene de mafu eno kra ye ba ko pe time okoye galamsi okoye no me na me nkwa na me wo fie menene tena sasa be wanya ena me san tuba abo ho ena bonzo menene na tena abesi this time galamsi e wono kodi sen mama hono kodi be 1 month ntina ho kire na ma ho fa ne kakra mama me so adwuma ni nti wa hu me nsa nyina mitimi nsi no ma nti se o hwesa de ne nsa no me nsa we nyina adwuma na nti e ba se me hwɛ se mi ntimi nsi no ma mi ntimi nya bibidi a ene bi a oba bi a meka se be simi no ma no ma me nti ono nko a oba ye no ene mama me ni eno nso ba akopɛ ebi nsi biem na se wanchi for ho amusi ne mama yetu amuka mama ebi wo ho but na ba bi a ye wo no ebi ni ho na ebi ni ho aji se de obedie no wasie mama ono kra manga se medi ono no ba se de wo kan yae ena obesi na minim se afia no nyanye serious ba menya hu se oye serious no eno ano no ma nko ba bia biem mene na ne wo ho mama mene 2 years me nko da ba bi ma de nche me da ewo baabi de bia ko adwuma me eno ba yen so confess kire ne so okoye ne say na ye yon fa mama maka kire no onim mesi mafa na chi ba ko pe amene ne ti wone wono anim ade na oba ne ho do ate free just wani so sana bibia meba mama me de na me pe na sempa fi se obne me ba oba mene ne tena ye no a wo start adwuma no wa misam se mi si no ma misamna mami omo ma meba bia na wasi no ma bibia kama enti me penasem but the oye no se ade bi o se na koma no bafo ma asem kitua bi a aza na koma bafo ni etwa so na mama ade obeye no seconds no waduru ne bla mo seconds no waduru ne bla no akoka ono ne de de okay, Jina so mama na calling is currently switched off. Please try later. Na moya mesa. Efia na poka. Sa friend ba akoma me bia na ye MTN. Efia na poka wadawro mafa na ye ne woni nkomo because asem we de emu eye mewra mo kakra se be ma woni na tene na wo baba ko na se de be ma isi kan nsem odo ohun. The number you're calling is currently switched off. Please try later. Na homa no enko nti yegusu frefia afia menim se baabi a wo no wo hwe yen na obi nso unhwe kro obi aka kirew se wahunu se wukunu apia Robert eti Akoma FM Onua TV Rabi 1 TV Sekrom TV wo Facebook live YouTube live obi ehu no TikTok live ya bawa maniye ya sese wo nso wo pese wo pede o kan bi atie ti wo tie pa na wo chechi abebia da obubu da dichie me pa cha yo no na ne ho yi wahie nyame enti bomodi ya ne so fo no na ne wo mu bia de abrantie di ya obi aka because say na mema no wo mu wa ye hu so what ya say o mu wa ye hu ohun papa menka sa Robert hu ba me chese ne meme wo mu wa ye hu so ahunu wotu wa mu cha no wa fa ho adwen na eduru ba bia wa anyi fumu a ye be yi wufunu ai eduru baabi na wa anyi fum ye be yi wufunu wufunu no abusuafo be ba be yie etie bia na bibi wo ho ba ko mienu miensa bia na wusura kire nti be ma ni ho no e wo so dwane ena wusuro so sese wo hunu baabi bia wo hya obeba be ye obone so ti ase nti wonko na wonim die nti a wudwane ye no ase nti wadawroma bomodi na efa yesi want don't get don't want obi na betra ha wo so pesa de ba papa hwene be ma bi nso na betra so no so pesa wo hwe ne ba ne mpra no ne tie makwai
ya nsɛm o so ati ase nti no na poka bɔmɔde anefa na yɛne wo ene nkɔmɔde ehunu wo haw pa ne ntimi nsi ano kwan ɛmfa ɛma wo na wɔn mo amamre wobisa wɔn mo amamre mu so yɛ frafrani sɛ wanyɛ ba ne ho ade akora no wɔn mo tumi de ma wo saa ma ne yeye mama ɛdo no deɛ ɛwɔ hɔ na meme kyerɛ sɛ amamle deɛ ɛde a wo kyerɛ me a eze wo so wonim nti biem bisa mu mama ma bisa maame na meden akora no ko school wɔ no hɔ no ɔse ɔno obi asi wɔ n'anim pen ama ɔmo gyae no ɛyɛ adeɛ ketewa bi ɛna wo bɛyɛ na wo nsa ka wo ba ana me nso me kyerɛ sɛ wo di akora na dwane mimi hu no eze nye wo na wadwane akora na wo pɛ sɛ wo di ne dwane ɛna wo di ne dwane eti ma mi hu akora no na de ewo mu no eze wo so wonim ntena biem me de mate ase de ewo mu a ɛwɔ sɛ meyɛ no na waka kyerɛ me sɛ bia wei na kofu ya ebeyi wei na oya ebeyi okay na waka kyerɛ me nti me mama de me pa no sɛ me hu akora na obɛkɔ school na me nso da kyɛ be na mamle ne de me ndira me ka sɛ ma moa me ho a nka ma anwo me ba no okay nti amamle no waka kyerɛ me a ɛne ebehunu sɛ de sɛ wo oba wo ne ne te dia na ɛso wo kɔyɛ ne ho ade ba wo ne oba nti wo so wagya wo de a sɛ mama yɛ nyɛ ne ho ade bim no de wagya wo sɛ mamra wo bɛyɛ a wo nso wo nsa betumi aka wo ba no ɛno na wo bɛyɛ ɛno na me miti okay wo so mo kɔɛ na wɔtwe mienu mu nie na wo se tore bi nso na ne bufu a ebi otumi kɔ na wasan aba ana meboa ɔkɔ a yɛ a wodi sɛn na wasan aba sɛ ne bufu na bi a ɔkɔ a ɛyɛ edi sɛn na ɔno asan aba back na wabɛtena mama ɔkɔ ne de a mea na ya me toa no efi sɛ akora no me pɛ akora mbekwa kodi baabi okay anti okwa me ntimi ntena se za akora ma hunu 2 days kra aye ne de se tam bia obekọ amama ba ndira me se ene de me ma biem okay wu na wonko ba se bia wono nso efra wona okacho se mebu ne fu ye ntimi sen ba wo be yenden mama unze ye wo se de oba timi sisa ne normal ofia o kase obeba ba se de osisi sa normal we ne de na nya sure se osabeba na chi bi wanya hwe wo ho wanya hwe wanya ne bibia wo wanya ne bibia wo mama me se de visiti no me so makoma ha me kakra enti ye ba sa no ono ne playe ka o ne bo kra me sisa na de koma no enti woni bibia wo te minim se ba bi o de me ko ne mama onti obiem wa free office o pese o de me ba ne dwane nti wa free honom e ba bi foforo ti wo fa ne praye ne kru aba koma ne bo me se minim de wodi gu ma eno de wagya no ho enti ji wade na fa ka ho na ko na oba de eni a menya bi ene na tena ba me de ma hunu se ugya wale a oba de amamle kra se mlamu de enchi se obi moja de wodi ko but amamle de eni a nipa na eye nti wo ka metima na mama ewo mlamu se oba wawo na amamle betima gina fru nsem amamle da ho ena mra nso ewo de baabie emra kasa amamle kasa emra ne de eye woni ne mienu ba but ye wo age a etumi ebedi be man ho se wo kasa akra ne wo se mfie mi ensen won so se wo nware say ye hwekwan ye behunu ba bi oba ne wo na ye hunu se wote ha ubetumi akohwe oba ubetumi de oba akọ school ubetumi ama obesika ubetumi ahwe oba atade ubetumi aye oba wasade seja meye a metimi de na di machi se de omudi odi omachi a efe no nya hwe ne wo mu na mama ndram de me kan se me sisi a me hu akura na me se me fa na ompene ma me fa no nkonu ha ompene sa nti basa na e me ya mama ni nyina bisa no ntokwa ma ye ni nyina no ye so se wo de akura ne be pie ni nyina ebedi wachi ni nyina no ye na ka wo kwai na ka wo bedi wachi na wo ne ko na bia me fa na simi kama na me bibi mama me de me ka ya bi me ka me wo de me ya dwuma mkro bia ni se me wo bi ba me wo bi ya dwuma ma me sis ono anim ba bia me disika nyina sie ono atimi se ma dwuma me ye kra nya no ne ma me sika no me sanso wa fuo e wo me ma me wo yo oba bia ma scholarship minim amfani di amade ba wo se me kan che so opel o se mama tell him I love him 7.9 Kumasi mama me so oba bia wu ama wa ha o
deɛ mama ba ha ye deɛ mama ba ha ye me ba wa ka kire ne mama nti me ba ne deɛ mama na me ba ya me bebu nkotodwe wo anim sɛ wo ma me hu akla na wo be hu sɛ me nso sebi me nam no me so me nya yi saa me ma wo hu sɛ deɛ wo ba adwuma wo ma ne kwa nti me hu me ba no na me fa no ɛde ni di machi a mama wo so wo be hu wo ba ye me show wa hu no mama me yo show wo ba ye me show wo ye show man enuru card ye na ye be mo so ani aso de me fi se me dia fa ba bia anye ye wa kuma nyina da wo ba nti se wutima ni ye ya mama mani beji pa sa wa hu no ye be ye ya fa mu de bia ye betumi because papa ne ba Akoma da ne so asa no eya na enye easy se ema no kra no ebi ebenya bie nti no me pa cho ebia se de wusin so pe wo ba na asem nti no ba no ahyeda yes mama sa na tie sa na me hu no se le misi ya kra mama me ne ba dem ye betima bobol a me meble no no mele bibia akra pe bia mama me ye ma no wa untu osisa no nka ofa ball no kra kan ho de koya nka mepe ojai ball no na nka kra no kra mo ojai ball no mienu nyina o e wo ya wo be hunu no wa fe wo ba no oja ball no mienu nyina o me ba na egu me ba na se eno ma oja wo ho no ti mama me de me srew me nka me ni se what say nchire ye because say mama o yetia kakra bibia wo ho wo ni foni wo ni bibi mama ni bi o se say ni nyina enti chire ye what say o yetia nani ba akusi hana kakra nani ba akusi hana kakra nti o yetia nso onye ni patentene onye ni patentene oh okay and by say party say bia what techi man oti adwe so what buo krom what de chem so what ha de enya de a wonim bibia amanzo okoye no ma fle na enkoda ba ko ba ko fae no o so oti so ame sa no ka kire me na me so won kire me na so ame de ben madwuma mu oh okay na me mla o so won kire me ne enchi e ba za na me hu se o pese o de akura ne dwane de ontumi mfa ne enwane ontumi mfa ne nwane akura no one ne ba was man mama this man is very responsible was my name is Esther from Seshi my this girl is not serious the man is very responsible said you will see cancer sanity there because and I know ba ya ye de ne share ya wada afede ya wada ne so ya kra no na otete ye dodo nti ba ko bi kra wo frɛ me na mbuafu na me se krache ya se ya wada ena bra na ya wada yinru ye na sa wodi asem ya beda ye ne nya hu hwi na da bia krekre mama momo me mami me hu me ba krekre de na mami mi sa wo akura no wodi ade mama me dia uhu na me hu na what say mama o 7 papa mama nti wa wodi amwa mama me papa no sede wani si abre hu de na 38 years na baba akwa de wan soro ntamu ana se ebi anakwaku don so ne nya dwuma mama aku attest ya mama sesi abe sede wani si abre ba akwa iso de asede something de akra no mama mama nyi nsem mpie mama akra mi obi wo ho but mama akoya ti se we ye mama nsem bebri yeah de mama na mama ono no wo ye no oja wo so otu kwan nti otu kwan no oba na adwe no nhyeda enye bibia wo ho oba na adwene no nhyeda anye kama ono na adwene na wo ai maame no a menene wo ye o se owo keto abeye 5 months eno so otu kwan eno otu kwan me kaya that times na me mentan ko ye ho nti me ne abusiani bia anye free se ode akla na nyini obekasa ase ni bia boa me nti mi kan ya o so obeja akla no akọ ene oja no hokọ nti me mama ma hwa akla no ma hwe na ma na nyina ne ho fepa kama ena ne nana bi se me hwe wa ma ho be fe ne maame bi se ayi akra ono wa ya wa ntimi anwo ntimi fa akra ne ma no ena me se okay ena me de akra ne ma no ne nete ena me se me de ne be ma na me mpese kina no o se ne ba no nti ye bibia e kire se me ba no nti mama ba za no de akla na tukwan but time bia akla ne fleme dada sa ebesi ne me nso ba bia mama me hwe ne duruye no na o ye kama
enti maame na ni gye no ho ono yo ba na ba oye bema maame na ni gye no ho pa se obepe no mama no de metia ni minim se me ba time bia o send me pictures oye mi say na wonyini kama me be 14 15 oh okay nti enu se oye ba mama woni mi di nkomo kama na me pese me kan but me pese me kan bibia kire o se be ya me ba we no be ma me nsaka no we na oye ayi a me pese me ne tenase pa we ne de me mfa ne se me ne na tena mu ba data na me ni me hu hwe se metimi di na tena ba bi ti se ne metimi ha dan ne makotena mu me yesi na na me wa adwuma me ye no na nti sa nti ono ne de wo ho a me ba no abibia ne na bibia kire se ye ye bibia to so okay wonyi ni se akoda yi sede wosi ye no wonyi ni se enya wo ba odi akora na komo wo papa dabi mama mama dabi wujidi mejidi pa akora wo wudi ni pia wo ba sabra no no oba ni nyantokwa wo oni na ti dan ba akotie but nka wo ba na wo so ne nsade na pie akoto kalipo dia hye ne nsemo no oba na se be ma wo mfa akora ne nko mama o se menye ne ho ade enti omu kuro mu no wonye oba ho ade a enye oba na kora no eno ono da so ti ena wona ne da mama wono ti ono da so ti meti wona ne da de bia wona ne yes sex enye na say mahu mama wona ne da but still wo ba ne de o ma wo mfa ne mpie because wo nya ne ho ade mama wo nya ne ho ade a wada wo mpa so ya de ntira me tambia me ne kono ejina semwe se me ko omo hokra me ko omu fia omu timi ka kira me se an akra ne wo nya ne ho ade nya oba nti mama hyema bufuo ma hyema bufuo ma ene obi ka no wase mama wase frafra wase ibi de frafra ibi their attitude well minim wase sa wonim frafra fobi minimo so bi na ka sa ne wo musutie mama ntra me ka medika ka kire se mlamu se wo no obi wo a na amamle timi de obako ba bi dabi mama se nje dabi dia let se afia de me ba na mama unia ne keke fosu pacho dabi usane pa o use keke fosu mi so mi mu se usem last grow bi bo me sa wo ayi se usem ose mi nua bi sa bibiri bi kura maame bi kura famadamfo ho oh na minim se de mani university mama minim mama me bani de mama me sro afia no ankasa no woni ahwehwe wo fie osi minim se de mani university mama mi wo bi woni ahwehwe mama mi wo bi akwasi mu adwendwen kura me melo kura ma pai no na no nti mama wa pai wo de mi wo drop melo ma pai mama nti mama me sro akwasi de se mo ma mi hu ne wa pai wo de beji ozo wa pai wo de mi wo drop melo ma pai no in the glass yeah mama Robert appear be kumi o don't worry oh don't worry me ba ne de bibia no ache se nyame ba ono kura ontimi nkasa amfancho ontimi nkasa amfancho o friend na obeka chiru plane okay na bibi ntira o yesa obi bo aba so say the boy is very responsible man I wish my husband would be like him with my unborn baby obi say we are responsible pa na nka eka wono nko na ne kunu etese wo a obenya odo ede ahwe ne masa ede ama wonom was Maa Akos tell the man that very handsome ya me tompaboa na dwuna paboa me toma akra na dwuna onu kura mama me ka bla me ble onfa akra ne mla na me tompaboa mama se me betina ha ina akra ne meduru ho e ma de otompaboa ne bufui adentira wo tompaboa ma oba maame no mpese ode akra no beba mama wo bone maame ne papa ma ne mama se menya huomo afi na nka me se oye nipa ne no betena abobla nka me kɔ ne maame ne papa no ho ebize ye tena achede ye ba mama moro so sa eti mezo no ma egum so wa winim se me nhyɛ da nya ayisa sika ni ho kese sa but ye meye bia de
mitimi ye okay mate ye be hwe de betumi aye de aboa wona was Maa Akos told the man that he is very handsome pa obi se men kan sure say oho eye ne fe pa was say Maa Akos good afternoon said the Robert Ekano eye true pa dia ene na oye very responsible na eka men kono na ka men me bia etese wono I wish Charles is listening to this program for him to say hey ekuti ababem was one said men be a friend Charles 8 ye dia branch ye kai na just ne dia Charles no or ye not and capital not okay mfani ni grandpa wa wo ke me hu mama me timi to turn no makrama na ayi di wie kra so mama unza kra no ya kra no na odibe wanya 5 man no ni dida odi aduane ma na oni bi odi be ma ni bia oni tie ma ne ye ketewa ama me kra na me dwen ho amente nti me ko ekuro na makogye na hina bibia si ye dem sisi ai na no me tu free a me ba fie fufu ma sese ni nyina hina ye share duro wo bibia mama ma bla kra no papa mama me say kakra bi no yale ye wonu fufure ko to konkom aduane e de blend mama wa de hye na no a oni uda dem wa susa na wana tu wana mama ni nyina mia anadwo ketesu osu amafa no ne ye de ne ko hospital ne ye ni sei hospital wo kra ye kwa mbeka mama akra ne ya kula ye ko hospital mo born ensuo no tamu nsu se betu ade akra ma me ne ko akra no koye ma ade ne hye ne ha e na ode ne ko na busiamfu mama oh sir mama nti ba bi akra nam no me nya sure se ma me ne betima ahwa akra no e ti se de me se ko betima ahwe na nka obi ane papa hwe no wo pese da achen yeye ma na wo pese akra ye good anka onji ni mfiro papa wo emfa no nko ne nam rof mate nyame ye gu so me boa me wo pants na me wo me ba mama nti no kure pa na me ka mama nti misro se me ba adwuma na me hu se obi ahyehye ne basku atale na one ne tika mu a me hu ya me ntimi hwe ne biem bisa me de no wa me uniform bibia na no kra na me se me koto form black no ma me ne se no de bi ni school no de aka nyina wo de mai me tua school fees ni wie na wo de sa no man kan but o se school black na de gise mia na me kwa onso ko siri mu ko twa be 2 weeks ai 3 days na obai nti ubai ya na me se sa de ya me kwa koto sa uniform no e de aka wo na gise ma wie o ko school a me ni problem me yeso me ye sure say de nyame ye me no agusu ye me no de bia me nya sika ma akra na ko school mate nti ade ntira wo de akra na ko tena ba bia akra ni sisi won ko school onye hwe me de ne mama ni receipt ni school mo de omode ma 5 months akra na ko school be 4 days o ma akra ni ko school o ma ne ba be kre ni okay America no o ye hi wo dwe won a won ti ase don't worry o dwe won a ti ase bi mane how bebre wo so be ja akra na ma me na si metimi atras kama me ho beto me se mani da so se obeja me kwa adwuma me ya adwuma kama opeja ne sa wo be hu se onra o ya adwuma ne ba no adwendwe wo se wo ba ne friend sen your friend akwasi me de neto me papa akwasi kosunu akwasi kosunu okay wo se ne ba no ho akwasi kosunu ho adwendwe nti ye fitani enra o ya adwuma ne ba no ho adwendwe si ti no pe mo hwe ne nsa peja na wo mu nyina hwe ahono when you ba ho adwendwe ne ba ho adwendwe na ba na me ya ne hwia na ade atwa no aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem twumade no no anu wasogu so a wo tie no areho na eya se eja wo pepa so obehwe ne ba na maame ehunu odra be ma no wo ma akra ne ntine wahyeda na ode akra ne momo no blackmail be ma no yade a ya pa na said ye tie bia no ye bebo ye homode ne bia na se ye nim ba bia wo ye nim foni ni but ye bebo mode rewre mu adwedwe mu abibi mu na fe ye hunu ba bia afia na poka ewo ye hu said ye besi aka sam na fa said ye be ya ono so ebetimi ehunu ba ye ntwa ye homre tiawa ye ba de aka ye de beto amoso said the flowers in Bikuta. So flowers. Oh, can also flowers. Say we mun feature ha na mo ya so ye dua flower. So we na friend Anansi Dokuno. Oh, Anansi Dokuno. Yeah. Sa ha ban we on. So bi a wo no ba wa bon. Akoda no ko school ye kire na de a wo huna. So wo no asa ha ban we. Now the ewo. E de som. Now ma akoda no ta no ma. Kire na de ana ka ni trim.
oh panyin nso asesi a o kan asem tre na asesi ana na refi so no asa de we ananse dokron ya haba yi na o de fra ewo na so no ma e ma na adwen mu o kan bibi kire na ne remfi memeti ho asesi ano bi ankomo bi obi ni me di be 3 years ago ana te se me figures bi a me ni obi kan ho asem be 3 years ni metimi abobo no nyina so akire o enam sa ha ban we hu se o mani mo na se moti adro ho na modi ho agro eno etire no on se fence wo na wani mu wa we ne friend Philanthos Niri ya enam friend wa wo magu echi ana bo magu echi okọ Asia on friend stone breaker we say eye good for the kidney sa we answer Asia for no use for the liver sa Philanthos we brebo emu adwuma pa eye pa na obi a wanya malaria Philanthos na duro pa ni no Akoma FM mo friends wo na ti wo ahoma bi wo friends wo no so be friend no abakamu oh metimi aka se bi kura na obi ofidio mu na o diabetes nso nim se na duro na ote ho abakamu obi sisi achia ona ma je so kura poma abakamu ye betimi de atene no oh say obi wa kasa na empampan wo doc obetimi side edro na kire mi biem we ni stone breaker no me fa cho mo hwe ni ye pa we na Philanthos Niri wa wo magu echi yeah Philanthos the some friend stone breaker okay na we no eye ananse dokno na ye se obi an nadwemu osua de wo kan asem kire na na refi open so obetimi hata na haban no na wo na wa ye ne powder na da fra ewo anopa bia na o ma oba na etafre na dwimu da ho de bia osua de a obehu nti nro wo ho ade unima haban a ya na uhunu se ye nwura bi keke nti na ya me hu so obi e spray with decider me hu ana no ho ya mesre se obi machine bonachi a okumu nwura nso na ni sisi achi a enso no okumu aduro na be sisi atene no na onim se emma bebre ape awo mma but omo ankasa na atwa aduro empoa ena ma omo ntime nwo so ba sisu na se owo da na yo ahaban bi a ye awo aduro na odunso ba bia asa akeke na okodunso gu ahaban ne so a etimi twa na wo oh yeah enti me bushina mu no se oba wudru ba bi na wahu se ma wo ba bi aduro no pese me twa wo a ye mfa ne ko hospital ngo twa na wo yete ahaban ya bone po ye de ato odunso gu so empress enanson 7 days eno anu no bo so me so obebu ne nsa but nyinsa de nyinsa e mada traditional medicine and na yakase obehu obebunu onam ho 25 years sabi so obetimi ne obada je se oyisu aphrodisia adentra obi wo na mozisi ya ne be manye adwuma because odunso gu bibi te se obrani atuata sida acute sa ensensa na mo fra ne tweta no sa haban no se be mata adunso gu so a traditionally no ekum ne be ma on sensan ye wo park so yi wo ye be ma ni kwan se be bia na wagina na wodunso wo so obi na mo wanya 40 years ne be ma nya adwuma bio wo twa awo mema drum poa because ono na be ma no wu a ye de nyane no na wakodunso aguso dina se wo nipa wo ne wadamfo nam na wo sheda dunso gu no so na wo dunso gu no so o mese no bugofu de ba ne sa science so kire se enhaban living things hwe we simoni mo on se na ye from pa but see am be wura ha na mitu ye a onyansuo no tap root no nyansuo no on de why on se wa mo it means say eye adwuma enti se obi hwe ye obi etie ya Daud de se ye ka aduro ene sahwi kwaye mu ye wura sahwi kwaye mu ye kase ye tie haban de asaw yade mi hu yade bi ha obi a obekasa yade we de eno ane bekume because ye wo no say ya ho yarefo ebesi wo so hwe e wa haban di wo ye friend mesoto in crampan on say crampan ebesi kokoro so ana ekum kokoro no sa na yade ebesi nipa so ekum nipa enti se crampan no enye ya mo anka kokoro no ho na sa ebesi so ekun de dia na sa yade enso ya mo anka ho na etimi ba wo so na ekun de a ena na crampan ye duro bi a so bi anya stroke ne fa ne nyina wu na ontimi nsori
ontimi ye hwea e wo se yetimi de ye adroma nipa no sorry ye start adreso krapa yi bosome ba akone na awotwe mienu ni stroke for na start sorry eni ya krobi babeda amase oba na ne nan no na wotwe ne fom 2 weeks ni no bae e ma na dro na meka chere say o case dey entity ya case no say doctor yare we aye me 3 years ni na wo ka chere me say entity ya case e ma na dro ne oba no on nante wa hye ne shoe kama on twe ne nan fom bi na meka chere say so wo say meka chere na say entity ya case Etienne phone family numbers. Yeah, phone number no. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ghana baby a obi ehwe yem free. Baby a obi yem free bia no. Ya bie asoye kese Dawood Herbal Hospital. Ewo Kumase Edreso Krapa. Ipa no faka Edreso car. Onka se obi si o Krapa. Gwel filling station ho anase kane baby ana Metro FM no ewo no edan ana Metro FM no wo mu no saa dan ni mu na Dawood Herbal Hospital no ewo ye adwuma firi dwada ekosi memenda anopa no nson ekosi anwumre nonum minu aba enne obi na mu abrantie ne be manye adwuma o se me de me be man na wu na se wu a twakwato twene nipa no nam ho se honko ade e kire wo se enidaso ho se de awudi esie no na megwa ewuyi enidaso ho bibi na atochima se nipa no bana se ehu se eye kodo to a oni de ye abo aponche ono na ne maame wo na so ye be ma onya 2 weeks pe no person no ne maame sada bo se me no di ne maame na chi ye fa ne be ma na hyemu na traditional medicine ye adwuma ye de akan nua hodo miensa ho de ye adwuma nipa na ahomacho da house abaye so dai na ati se de ne be ma ntiri na wo ho no twetwetwe no obeti na ni na apeja agina so ene ye friend traditional medicine hwe obi wo ho a ne be ma nye adwuma because of diabetes wonya sichire yade na sichire yade ni oguma ahodo ye wo type 1 ye wo type 2 ene ye wo gestational diabetes ni ye ma wono ma fa ye funu na wono ma nya sichire yare no ye gestational period first trimester second and third trimester no omutimi nya wum but type 1 no ye omo pancreas no ebi wo kra na produce insulin ena type 2 for no pempi no omo nya 50 and above no won say akesefo na aye omo na pancreas no be produce insulin but body cells no and respond na ne yesi yeto yen sa fresh any pan say o de bia wonu masihye yare aduro enso kwa na ekosoro oba Dawood Herbal Hospital ye dia haban yenim gidie ye wo gidie wa adam nyame ache haban ni hu haban say ne mani age ye be mani pan aduro ama sugar no abafom na abafom anya ko it say on and off ye be stabilize no ye be na dura ama na gina faako se bi a 3.5 a 3.5 ni pedua no se obe ma na nya adwuma afi ya stabilize na wie no ye ma dura bon se gina so okay unum se oba atiminya asichire yade na nase ye ne hene otiti nase saa but unum se kekaye enya kekaye e asichire yade na ye ne saa obi wo ha ne honam hwehye no because of syphilis ye kase obi hu dwa no te se de ya yamako e de asra no obi tuwa na ne nan ase e won se panie obi wa ose me nan na se si jamu wonum se bebre ni afra because of syphilis nipa bia so asi o kasa no wonte because of syphilis obi hu obi na ne nsa ba ko pese na awu syphilis no edu tertiary and latent stage it is obi tie ya na se o hwe ya Dawood Herbal Hospital ye wo Kumase Edreso Krapa kane baby ana Metro FM no ewo no syphilis no stages no se startia eba primary stage be ma wo ho no hu sensansan bia begu ne be ma no ho edi be se na wotwe na wotwe no ho na ayere fi o so we de enye eko oba wo ho na nase ye ne hene no hu sensansan bia begu nase ne wo ma na no ayere ko e proceed by stages ebedu baby na ebeba biu na about ekro okay be ma no ho na ekro abesisi ho otitia na asensuo na ebasa bebi ebeka bia na ada ne kro obi wa se be ne testicles no ne testes no hu na aye kro be oba na sitini ye kro ne be mahia na moja eba eto asukoduru baby a obo nse ne ti epae no ne ho na ma start hye hyehye no baby o hwe ye mfiri bia no se be ye se kasatenten entoponko ontu anamomra
Kumase Edreso Krapa Akoma FM Oba Edreso Krapa Yebe lab Obi timi frɛ me doctor me yare ne o ma medro me ansa na metumre no na ma kyerɛ sie me hu sɛ yare wi ene ha wansa na me de dro account ti be anipa no hwɛ yɛmfiri bia no sɛ wo outside Ghana bebi o wo bia no me number no so yɛ WhatsApp 0244 88 64 37 0244 88 64 37 yeah duma from Monday to Saturday anopa no nson kosi anwumre no num ti bebi anipa no obi ano yetu yensa e de frɛ no na me enso papa doctor 7.9 Akos, send your men, send me name to share na exchange telephone numbers. You start to see. Yes. But who no dia no anyam. Enti owunya asen abosume say ansa na o de passam koto nanim na one exchange numbers. Oh, but na akra no. Fancy na afena o area. Don't fancy that. Fancy 1.5 2 years. That time no area. Tell me more no the akwa number damn chain. Na kwa nya say. Oh, that time no area. Fancy na call 2 years. Ti no area 90 or 22. Ojide. Oh yes. When you so nya 3 months na must start. No. When you 6 months na dining boy bed die me ba cho baby wo ye hono mo me we fini din ne kakra na okotena sa dining wa kire omu na no se wo han dan wo ho but then wa me hu se boy bi na me han dan wo ho no otu na wo betena mu nti se wa betem kra ne se wo han nti wo han dan wo ho yenko so enti wa start o se wo se ne pe wonne wona ba no abehye wo dem ba o se wo kosua de ba me pacho abayu yi wo hia ne wen mo start twempra brebe na akosi sen yenko mama lady kai se me ne twempna na oboa na oboa Bernard, yeah, the brain na juma. And wa ba no so de no wa ba because asem no de edi animu ne so. Wunchire mu ne kra de sha. De edi animu no nti me yenko no wa. Na me ho 24th 25th December mu ho. And the sister frame me say onyem. Now, meet me and find out. I'm young who the pakra on anyam. Why sister? Mommy, yes. Yeah, bonidi mommy. Mommy, yes, sister. Now meet me and find out. I'm young who the pakra on anyam. And see, me yeah, no. Na miss A. Obi onyam de on any mu kunu. It meet me find out. See, 3 days time. Na this is a frame. So this is a frame no. And na this is a catch me say. What bisa no. Na was set on the menenyem. Na ye no kre. We so me calculate am ko ho ba ko. Na kwa me ko ho no so no. Na me bisa ne say how many months? This time catch me say 6 months. And me decide say there be. Me dey me call hospital. Am me akwa check. Say 6 months ah. And me took car. And I'm call one of you no. And I'm na ono sister no kunu no. E bisa me say maame ya anyem na ose onem nenyem. Na me say wo oba onyem no onim okunu. Nti say me dia o de mate. Ti me ye na me na dey no na me free ho. Na me buy ade chia no pa. Na me fa no. Na me two car. Me ni nua boy ba ko na lady ba ko. Na me two car na me ko fa na me de no call Afari hospital. Ti me de no call Afari hospital no. Aya the check in na 6 months. Na 6 months. Ntia. Me dwene ho sa 6 months di. Ene me data me ni share no. E mo abra because 6 months di. And I'm so nti o ma na wa frame me piska na ma
Osei Chrome TV, Facebook Akoma 87.9 FM, YouTube Akoma 879 FM. Now we should be so what TikTok. Yam corner fe for third story and trauma so way a case ya toso me and sa and ya treaty. Bema na within. Pacha your friend Isaac. Isaac. Ayama. Pacha. Isaac free hina by. Pacha me free Santas and a by. Santas and a by. Every idea boko. Na mene oba bi na ho sehi. Na free ho jano na member krombesu adwuma. Ti last 2 years na me call honum say me kwa akohwe me fadam. Ti me call honum 24th and me free honum 27th ba Kumasi. Ti me ba Kumasi na me buy be 2 months later na me father friend say abaya bi say onyem na oneme na nyem e friend Betty and I'm so okay me buy there me ti nka say mahuno nti omonje na omonhwe no ti me father moje hwe na kosi say owoye na oku school nti school na oku nti omoboye ka 30 million ma yetu am 10 million me yeje no ehwe na ma no kosi so wi school na owoye ti edru so okwo no me ko honom 24th 27th na me feel fancy 26 na me hu na me buy ti me buy na me father fair me kasa na me kasa owu de omonye na omonhwe no ti du so okwo na okwo Akoma FM 87.9 3rd July antina me de ba ha se enya me dia ti omo emra nanka yenye DLA test nanka me hu se abafra na me dia nanka me dia akoma passion so enya me dia nanka ka bia ma bo no bia no no motua ma na odi akra na akoma ne papa ti anu ti na me bai okay na ayama yenhwe wo se wo ko sehwi ye ben 2020 mu ena wo ko sehwi bosumi be mu wo ko sehwi Debbie, don't be confused. Oko sashi year ben 2021. Yeah, December mo na akoye. Oko sra wabusia for bronya brain mu no. Okay. Enti ukoye na ukoshia baba wa no. Na one ne dae. Okay. Ba kope. Ane. One ne da ba kope. Ba kope. Enti wo design was sashi. Uko December no free ho. Fancy me di 1 week or 1 week pay. Okay. Nti sucks back when I won in a year no o ba ye no. Any ye frɛ catch us obi so no nyem. Nti o ba ye no ye wo be di say ansa na papa frɛ o sa baba wa bi aba so no nyem. Di be 2 months ansa na call no buy. Na o ba ye na na lady no eda so di nkomo. Your friend is saying. A friend Ama Betty. Wo free sehwi ho ba ye no na mudi nkomo to aso akopem say o papa frɛ wo no. Na edi nkomo. Okay. Na wono ankasa amfa nto anim say ebia onyem. Pacho da bi. Wan kan kire wo. Wugidi. Wa mo amane so onyem. Wa mo amane. Nti wo papa mom na be frɛ wo say abayo bi aba no wo so wonne wonyem. Ono onyem aboso say. Oso no nyem o papa kan no say Ama Betty say wone wonyem unima baba wa bi sa na ase ane o ba ha woni ababa wa bi eye bi ene bedai wo say ane okay nti wo bi sa da say dan pa cho wo say wonyem boso me say ene ma mi sa no okay nti o papa frɛ wo ka che wo say Ama Betty so wone wonyem no wo wan contact nti wo frɛ no o frɛ Ama Betty me frɛ no komo be na course wo bisa no ne ade hyeye mu me bisa no say e wona hwan o ken say e wona me ana me so me hwe date na o de wo ye na me de na date na mfa ntina ma ba ha sei enti wo ni ni share December ena ono so e wo year ben 23rd July December enti December ena anu ni share January, February, March, April, May, June, July, 8 months. 8 months. 8 months, you know. Well, minimum dear, but Ama Betty so on the one and yam. And I was supposed to see December to July.
saying usi July mo December to July no na che say enuru 9 months no nti wo so ye DNA na baba wa no wonu oba wa nyima da pen ngusuti die wa no woni ne da no but sana wonya virgin anu ne kosia ye woni ne da no wo hunsunsun ye bi e wona kosia kumam se bi e ho ehye boroso betimi abase bi a wo kai wutrim like kai imani abre kai ni na aka hu bi Akoma FM 87.9 woni ne sia ba akopɛ no so wanko hobiem wanko sɛ hwe hobiem wanko hia ne biem kɔpem berebe na wuhia no anase ye ka kyerɛ sɛ wonyem no wo hu ne biem abapem sesei enti wanko gugu sokora enti akora no kora wonim no wa wanya sɛn Wonya be 6 months. Wonya be 6 months. O wo ba na abema. Pacho bema. E na wo hu no. Wonko hwa akra no kra da. But onyim na ye de to wanim nyina no wo na wa hwa akra no a. 87.9 Wo wu ye nyina wo na wa hwe no. E na wontumi fa wani nkonko hu na akra no na da 6 months busumi nsiamu ni adan. Ayama adan unu obia wo se nyisa ne ye wo dia waje atum se ho ane de woje tum because wakoho en ya ka cho se onyem wabisa lady no oso wone wa na enyem okay but adan na time ya kan se wan ka se bia onkotwa scan na uhu bosome kra wode nyem ne ade se be yanka obehu se wo na enye wo scan de you could try na di 3 months 3 months omi so me free ho no na 2 months time nti na say enya media but ye catch your mobile still na so mo say ye de nti ye jitu mo hwe na akosi so wo ye ene hwe wa de George to media hwe wa de so be ye de no ebe won fa wo ma me ma fra wa ka che say bi akora no won se fie ho nipa bia mo nananom kra wawuo no won se wo bia wo nti we de ye hwe abrantie bi ne na mantemo ha ono na akora ne se ne penti nye e be ya abrantie ne de like obi afra ka bibi sa che oda obi anka bibi na wan so mfo ni kwhwa akora no Isaac ana wa wonfo ni kwhwa akora no wakwa akwasa wo ma me se hwe na wotwe na wo free akwa na ni ge kanu kra chere mi wo free ma obwa obwa my crew wo se de wo si petrol ngai na wo hwepe wantumi antena na wo hwe a wo de kwa akwhwe wo maame mu wo ayi safi kwasra wo mu December na wo hwepe wantumi anhye ho so na bosumi bebre na betumi atena kumase wo abra wini ge na wo bi amini bi ma aden mi free oba ye dia na menya nko na woni bi well sese wase DNA na no obeye nti no ya samu o ama beti akua wo se 3 weeks ni ya eden ma fra mo hu ama beti na busuafo mfafo no ma ko 3 weeks ni na wo mo aba akọ e na de wo ka no ye nti ase enti ama beti ya frɛ no frɛ ne papa nyina aka ho se eye no kra se e ba no eye ne dia we ye be me ya no so hia dia ono na se oye ne dia ne ono ne bra panyin ni na be check cost ni nyina wo ba ye kro ne sister ne ba enti 3 weeks ni ye nya mo ne mo kasa mo se mo beba ye nya mo ne mo kasa mo se mo beba enti me kro me tiri mo ntere me hu ni se wakodi abɛhyɛ ma ko we ye beti akodi abɛhyɛ wakodi abɛhyɛ wuti de se wodi ahye me gidi pa aka 3 weeks nie na ka 3 weeks nie omo kɔ ye fra mo mo ye behia mo papa waje fon no na wakasa o mehia mo bɛpɛ mo nna 3 weeks nie yeso mo oni ni nua be mai oni ni nua pani kra so mo betua busua no na aka senti ade lorry bia wo mo de beba bia no mo betua enti mo ha wo ne sei mo ha wo pa ne sei enti me no aha ne dia ama beti jai sansa mfo no enti sabe fa wo bibo ja ko ama beti ya no made them out se girls na sheda ya no made them out omo sheda ni se akora no nya Isaac dia
Kani pen chane sa akoda na nyo de abebo wudin wa ha gesi bi ya ba mudi musuo ba mo adan emusuo adiyan 3 weeks ni ye no mo abakọ enti se eba no ye ne de adan na momma besan wo ho bra ne besan wo obi anka ha eni tu nshada sa bepem mo me ne ye kọ no adan mo ene gesi amaba se amomo hano ene gesi amaba adiyan kodi kwashema ene mrante ni bi hwe nkrofo ma no adan omo ha adwene dodo odi kwashefo ma ya ye ne nam ho ememe mu ba no mu so wo bo na dodo na anyenyem wo mo nya kunu no eti wo ba bi a wo de be boso da kuru bi a obebie ma ba obi a wonyem mo mani na ho ade market no ya say market say onyem sa na onyu obi mfa hye no a wo ka ya danwa eti week pepepe no afro aka cho say am se ma ko me abrante ma ne ya papa mu adabia ama Health Alert Clinic yasebra beje dro fatu ulcer yade no ase na ahweye no afra senkwa no moje abasobode ese ahweye wo mutu ulcer treatie ema ekwa ensa mabiem wo moje abasobode na je na we di afra senkwa na sis West Africa Traditional and Medical Awards wonum je yem eti ba bia wo di ulcer bekwa wo gidie pasa wo de kwa wonsa fa mabiem ne Fred Health Alert Clinic enya ulcer nkwa na wonum wa no dro yade ahodo bebre no so edro hom madina ka so apokriase ashama ne takrade enkrabata no ebi e wo 0242 518893 0242 518865 ni what scientific clinic and diagnostic services pennies and womb repairer ese bra obesiesie ama oba wa yo besi ma be ma so wo be gina na so pa aye be ma mapa yade bebre wo mo anu adro ba bia wo mo no ne research dia fa ho no ye friend ni what scientific laboratory services bo ma den hwehwe na kira kwan e okumasi atonsu Monaco Junction wone adansi Rural Bank edi animhwem 0244 087687 0279087687 Alaska wase baje wallpaper fa ko siesie wo dem young boy ya wakwaje wan room no ene wan room no sade wo musiesie mu pa no jai wura mu a enya smeswa enti wo so dan na waje no bo maden ko Alaska Star Enterprise kwaje wallpaper de fm fa twa design kama e wo fie ho no na chese fie onye dikam dan bia wo sie bia na behia wallpaper e de twa design e wo dan ne mo no e Alaska Star Enterprise mo musiesie dan hotels ahodo ni nyina so mo betimi ademani achem e wo na TV strip light e wo curtains ene niam ahodo bebre na ene won motom Alaska e wo Kumasi Adum Mrs Anoche Plaza Prudential Bank no enchen hwa 0554114876 0268419596 0268419596 3P garlic mixture eso e wadwama so na Dr. Mafo Fertility Herbal Center awo papa nie wase brabaji nyinse brabaji awo no wani je no enwie peye e wa wade no wase be ma no e low sperm count anasa premature ejaculation wo ba awo ho asam ayeden ama wa fiti ko no niam ankoyi a e Dr. Mafo awo papa atonso asre so atia bisaba se presby school no enchen hwa wo mo no mo bo no eda form papa nam se ebibiduro na wade ye adwuma no wase wonti e na chese waje sa nimde no e 0244 411099 0277741618 quick credit investment besia ehwo dwom ehwo na abenya bia je sa wodi bia adwuma ana wodi tra adwuma mu emergency bia yesika sama wutua school fees ana rent hospital bills quick credit investment won be ma bia pa de hia no Ghana card 0302 200390 0596920833 nana ye bi ewa aguna saman how be about that sani so abrabo no jesa wo de tade na wa ni nyina na se fabra spiritual marriage ana se dwede ne niam ankoye wankasa gidi pa sa honhom ni ditiawa nana ye bi se bra na kachem afa de wadi mojafra ana se ye duabo ne no me da wa brabo so no aguna saman nana ye bi se bra ne nchen na wan so sa how ni nyina ano emaum 0243134535 0557667510
Dakwa 360 Limited, Eddie Ahomka Heat Patch, Aba, Edjama show a plaster, Boapa to Ya Bebre, Asifri Nipedrianum, Shana so say Guma who don't be no, Yawa Bakwa Kakadro no Modiafra, Bakwa Kawan, so no Wama de cinnamon, and the herbs a who do bebre noir, and a Wama diafra and Nutia arthritis, and ya who to and etete was ya dear, the Nechi Bremo etahano, and Asa or Bauka feature what yao, menstrual cramps ning and a plaster way, one madro, with a plaster way ya. Wunya be a wine, never tarry baby a yaw, a one wabe who sampa hit no edro wompa be bon kakra na to sa haw ni na ase e dia mam kuma se afei e no mpese do so po no wo de ba ha et retailers and wholesalers no wo hwehwe mo ene mo ayadwuma 0599 991149 0599 Ayasemo 0599991149 0599991149 ofrepe wonu beje so ama obi atu atom if labor pad e de pad wanwa so abadwa asuguma hudo mienu if plus any if normal we ayapemfo ne de atam waso bekwa wo so a bomade ma wonsanka bi awo no akiri no ene ade siesie hom 100% organic e bo no so da fam a we de siesie ho infections bia ene akiri 0550000990 0302224843 0244310620. Let us say ama nana mamu akwaba wie evangelist memu akwaba nana ire memu akwaba yo again koko ye share your first story door ene nikunu Emmanuel J mako mema ne ma ne nyamwa na omo ba na omo atwa boode ama wo mo no mo yesa wo mo kwa wo mo mabiem wo mo anyem awie wakopɛ no wate ase nti wanyem awie oba na wutwa bo kim na de ma ne se kim wo wie a eno ano no ukohunu ne he se wo hunu eno na makofa we nyina de ba no sesei no ohunu nse bo na wo betwe aye no watwe awie fa koye adwuma na hwa akola no sesei ena wo hwehwe na wo hunu a wo toto papa so yi wo so wo check wo bia na wo check adwuma we die sa ba ma we ono a na mepe ene wo ne ene de wani mu no na ye se ba boa wo a na yebusa wo se sika sei na indomie no wo de ba ya wo ka che se 1005 the one ka se 1005 wo se sei wo se first na no wo ye bie no eno no de 1005 na se die onim hey nyame hu mobo nyame hu won pebre wate won pebre 1005 indomie abra ye wa ha e ma no ba e beje 300 Ghana cedis ade ko e ma no ye se wo mo lai wo mo beje no mo obi ye make sure se obi ye indomie ton wo ho ne e ma wo ho no first no de 1005 ene say the onim na answer so be hia 3000 ene na ko akosua do no tutini so na pampa so pai wo ti wutiri so na pampa so chips wo ti wutiri so na pampa so mo mfa mo nsanya adwuma na mo bebere enye sa wo na wo bebere o be ma no akora no te wo so wote wo so ane se wote wo so bo wo ho so na ye bibi onu kura wo bebu wo bo ho so na wo ye bibi na wo awo hwa akora na ya won frɛ no na won frɛ no no wo fi no awurade akora ba akɔ what pressure gu na pampam what pressure it won so ya koi ha de oba be ka no kora kyerɛ wo pa ntie ya abrabo kɔ because akora no wa na oda wo so oni ba bi a wokɔ wo na ohye oyam na ade na ba nti wo koi 1005 na ade ye nkane na ene ne 3000 ye de ye ni bi nti je se wokɔ quick credit omo de omo bobosin a wo be ma wo bi na wanya nsin wo wia no akwa second story ma ko na puka me die aha ma adwene ye me na puka se akora na ye ba ma yi dia na wo se untume ne ntina enye force na brabo wo mpa enye force na mum se ye ne badia ese se wo kire baabi a wo tie ene obi a kire bra me ya frafrafo ne de se wo ne oba ne te na se wa anye ne ho ade na se ebia oba na ware pen na se be ma na ye ne ho ade wo a we ne ti se na wa anye ne ho ade na amagyae no akora ne nyon de se munya sa na mo ke ka kire ye no munya sa asem na mo ke ka kire ye ene mo ntina se me ya mo exactly ansa no mabie exactly montina se me anya mo ho ade wo ne ba wo afa na wo hu nse
ɛma bɛrima amammerɛ ne hyɛ wɔn no amammerɛ no ɛma bɛrima bi akɔfɛfɛ fɛfɛni ba ɔnyɛ ne ho adeɛ asa na ɔne n'akɔ wɔ ɔnyɛ ne ho adeɛ mo kama ha mu tum mo kama ha mu tum yɛnyɛ mo ho adeɛ yɛnyɛ ho adeɛ na abɛbi ma ɛdeɛ mi wi aba no ɛyɛ wɔn ne hwie gu mu ɛyɛ wɔn ne hwie di gu mu ɛdeɛ ya kyerɛ bɛrima na so wala no ɔkɔkɔ no ɛdeɛ nsɛm ɛdeɛ amammerɛ kan mo yɛnyere ya wo mo yɛnyɛ mo adeɛ asa yɛ ne ma wo ɛno ano no sɛ yɛanyɛ wo ho adeɛ na wo so wo bɛ bɛrima ma bɛrima afa wo no wadi wudi a ɛwura wɔ ɛyɛ ne ba ɛyɛ ne ba mo fa mammerɛ no nto baabi na saa mammerɛ no nkyɛkyerɛ mo sɛ mo nkama ha mu ntom ɛkyɛkyerɛ mo adeɛ ya na mo deɛ mo duru hɔ na mo bia bi ma ɛwura kyerɛ yɛ baabi a ɔwɔ sɛ wɔnkyerɛ yɛ baabi akwaraa ne wɔ na sɛ papa yɛ nhunu ne ba na wanhwɛ no na wodi ne kɔgyina baabi a sɛ wanhwɛ ne ba hey deɛ da w'ani mu so na akora me nhunu nneɛma yie enti ababaawa no ɔmo yɛnte ne nka nnɛ ɛne kyena nko na bɛrima yi wasi pi wasi ta ɔnhwɛ ne ba na ne kra mmra ne ho na agyae sɛ wobɛku ne sunsum mu no obi ato pa na ade kɔma obi yɛnhwehwe w'ani mu na yɛma aba bɛti ne mama ko ama bɛti ɛyɛ na ɛma ne keka nsɛm sɛ ɔbaa wɔnyem na onim ne kunu bebree nim yɛ kunu bebree nim yɛ kunu bebree nim bɛhyɛ bebree yɛde bɛhyɛ yɛworɔ ne yɛde ahyɛ ɛmɛma ne hwɛ amanfoɔ ma mo brɛ sɛ bɛti nim me deɛ meka kyerɛ no ɛma ne nhwɛ akora ne ɛma ne nyi pɛsoa ɛmfa ma ɔmo biem ɛma ne nsɛ ne ne ka prɛ ɔboa wadi abɛhyɛ no sɛ nyɛ saa deɛ a bɛti ne papa efiri na ɛkɔ wɔn mo ba ahabusu mi niye ɛne yɛfrɛ wɔ ɔmfa akora ne mmra ne ɛnyɛ DNA sɛ wɔnfɔ mo amma ɛnna meka akyɛ no ma ne ntua ka prɛ ɔpem sɛ ɔde ɔmo bɛba na me deɛ maa ne ha adwene maame me fie wura maame masi ɔdi na woda nyɛ mfie aduosia Mrs. Joyce Dwamena happy birthday mame asew papa opo yire mere wa bere madwa ya hwe wase wase no ai ya dase o ma ya bi shira no 60 years e ready adum mame nka first story no ayi ababa wa yi mesre no ifiri nne edina boy ne papa ede be to akwala no so betu 10 million omunyi di ni fra akwala no so no fa di foforo ma akwala na onto sa docket nim onye na adwene se akwala ne papa ewu se na na kua kan omma no ho so na won hwe ne ba na ma bi ti se wo no a wo ma hwe wo mu ma ama ne akwala na so si dia papa nka ho fa ne se papa na wu won na se wo immigration officer enso wonye na papa bone a panyim bone a wo tra du afie ema asefu afo no ye ka wo franco mu a wo ye panyim bone no abrante papa ye panyim bone papa se utimi gitum se ampa wo ba ne immigration officer abra wo nko ho form sukura no wonya nto obi ende mema ne draw sa kuma ne tiri na waboa ma obi ba be gira se meme ka kira kola no ma efiri na kro onko yi sa di no efiri akola no so on kan chen se ne papa ewu no hwe ne ba no mo no ho so ne yemfa 30 million and 15 million enye ndomi hwe eno mo to pan no start pan mo de say ne start onya na dwini obi ka so oboa na e ma na da bi akoka sa ope no na no de ka ebi ni ye be sere onyi sa dwini infinity second story ma Abrante ultim so serious wa brabo papa Robert is serious we serious wa brabo Abrante fita kakra tini ato plot ato kakra to susu masusu ura bi de adwan 150 million wasa to ka eye adwuma kakra na wo hwe ne ba me ma de me kan se ga no woni ni kuro mfrafra ni bi awo me di ba aye plane sa woni na wo na on pese boy ni be hunu se we no eka ho enti one on namfa asante kasa na sa ine nkasa se de be ya boy no be hunu se ye yesremufo ne ya hwe ma ene sremufo ma no wo mu ye kwase agufo number 1 papa mehia be se 3 a o mu so de beba dia gas na ye boys no because wo mu kro mu form member na ka kire won say apart from tribe no tribe for be ase opa giginidi and this is the way they are going and you be sre
abrantie when the onya abutra akwala no be hu no na mom guy me de minim se de baby akwala no nya ne ba enye boy we ba so no so je achi se ne ba ena de bibia science no bibia timi show yemra na yemeye DNA test na ye hunu na baby o hye bia e ba be fa akwala no ye to no nkra ne ma ni suro baby wo bia ba be fa akwala no last one ayi ono ye ho I am ma ene na na kuaka Isaac I am wakodi abehye no enti simple tie efi na ko bibia wo di ko bia jai okay entua penne memma ne kapre ba ofra wa memfa kwapem so mbeba bia kwapem se wo mde akwala ne beba ne kwakwa die ne test eno ano nana yɛ ma mechia na nikine cruise mama first story no de himpa second story you know 1500 no mama ono de e na waka akire no so obefa de a because ebi ohonum kro mukunu matu kwan so many years o ma na hwe omoma ene aka no akra ba akwa wadu say 3 years page maybe ye enso kra ton na fa hwe oba na to no wadwem na mo amos mo due mo hobo okwa no waka me de be ma me penie ene odi uniform aba be dada wo no nti say de wan kasa ba ho so na ko page maybe ye second story mama say asema be me ikan eye no kranko ade a ene mama mesre oba no ene bi na abetena he ono wo pe yes 1000 no kwa mo so omo de man oba abetena aware ase no enti se ono aba se obehwe ne ba dia ade na wo ma ne ho kwan wo de mane hu ba bi otimi ngi ne se 3 years be ma ne betimi age ne se o ge ne na kotena ma ne ho kwan na ba bi a wo onhu ho na asede e wo so oye no onye because obi kra e wo bi a wo pe be ma na hwe no na so wanya obi a wo ye willing so obehwe ne ba ade na wo ma ne kwan ma ne hwe no na waje aboso na wo ye de wo ye no mama mesere no ba bi owo bi a se onhu ya obi ate ka kire no brane entenance ne esiesi asem ne boko mama tell story na bia na enu esi ye no wo behwe ma na ye enu ade yi bia ye de akwhye no se meme so muntum se muntum a muntum de ma no so ye nka nche mo se omo de be hye mo da mama wa ho de ekono se anye esa eye se wa ba ase na ode brew enti HIV no so na onam na ode cheche adum nsuo enti we so nyinse no omo de cheche enti munim za de amo kwode amo hye roba no ma hye so de a ene mu benya asem ade fodi ai mera se nana yire na wote ne nka no nyame enhwa ma bedwafo nyina nyansa wode adomo yanko na afe mene nana kurendo enkwedi nkomo nana kurendo my story a etoso 9 nana memo ha I know the way trippy asem hey asemo bibia be fine me do for wie yemu ha emu akwaba e de ba akoma kasavide kasi so na fe onua TV te awie wo hwe ne a ye de enkomopa na ebre wo medofo megiri se wo mpo no emu ye pa ye wada bia ye no ehia edi apomden ho enkomo ene nso eye ye wada ye no eba bedi nkomo edi afa ya pomden ho mesro se meduntem enyiwa fidie no emfiri onua TV anase Akoma FM esanse ene papi na ene de ebre wo 3p garlic mix 3p garlic mixture ehun komo ena wie mi ne wo edi na wo twetwe mu no ye ba ye ebi e kasa ye na wo pese wo frɛ doctor any doctor edi nkomo enso want to me amfa number no ma me fie number no ema wo ene nkomo me ne wo eba bedi no eye edwunso twa no emu hawo me chance ya medican ama wo ade obetumi aye ne wo fie ama se wako hospital me aka cha wo say odwunso twa no ehawa ba ho a de obeyi a obenum 3p garlic mixture aka ho ama na boa ye number ye de ye adwuma e wo Piwak natural aye de 3p garlic mixture abadwa so no enie fa na efre doctor Sia number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se edro no eye 3p garlic mixture enkomo me ne wo edi efa yedunso twa no eho se obeko hospital ni aka cha se wanya UTI debia sa na ka no wanya UTI na say urinary tract infection eye yedunso twa no ena sa yare no ebem de boni beka say urinary tract system
nti wo sɛ ɛsna firi hɔ na ai na bɛhyɛ hɔ na ɛsɛ akɔyɛ yareɛ ɛde ama wo na mekyerɛ wo fie ade a wobɛyɛ na wakɔtɔ 3p garlic mixture aka ho na aboa wo ama sɛ wo dwonso twaa no sɛ ɛha mpo aba ho a aseɛ ɛbɛtu afiri hɔnom ɛde ama wo tie Maa Akos sɛ wonim asawa cotton na haban no green no aha obɛpɛ no bi na afei wapɛ nyenya na afei wapɛ pampuro na haban na hapuro gu aseɛ no na wapɛ aburo ne pɛɛme no duahu ɛno so na wapaka ho yes eti nneɛma nan na wahata so wahata na nwunu mu o sɛ wie mu ndie nka hwe ba pampuro no kwa de wobenya no de ate agu ase na awo no ɛno de di ka awo dada nti na ho ɔdi wom to de fa no gu hɔ na afei nyenya no ne pɛɛme no aburo no good ɛna afei asawa haban no hatama ne ngo sɛ ɛwo wie aka saa nneɛma fo nyinaa bom unsa wo de bɛfra nti ba sɛ wo sɛbi ɛde agu adeɛ ma ni ti a ɔmmerɛ anaa bi a wofa we kakra na wode agu adeɛ mu na wode nsuohyi agu so ɛbɛbam de sɛ de wayɛ twa tii bi a woba bɛno no sɛ woyɛ ne saa wie a frɛ yɛn yɛne wo nkasa yɛ number no nie ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kae sɛ aduro no ɛyɛ 3p garlic mixture na medɔfo dwonso twaa no wobɛɛdɛ mpo no wahunu sɛ dwonso twaa no wanya ɛhaw ɛwɔ ho yɛ dwonso twaa no yɛ nneɛma nan ɛmɛɛma deɛ no baako bɛhyɛ aseɛ baabi ɛma no kɔyɛ enum yɛwɔ kidney yɛsaa no ɛne ɛwɔ duro bɛɛ mmienu ɛsɛ wo kidney no ase ayɛ frɛ sɛ ureters yɛte wɔ adwonso ne yei kidney no ɛyɛ adwuma ɛkyinsam nnuane a wɔdie emu nsuo a wanom ano ne a wanom ɛtwi mu acid na ɛnyɛ no a ɛwɔ sɛ yɛ adwonso ne pia bɔnten no egu so yɛ sɛ adwuma no na ɛfa saa duro bɛɛ mmienu no na abegu baako bi a ɛsɛ bofuro ayɛ sɛ bɔɔlo no bladder no na aba abegum ti dwonso nya ne wa adwuma ne ekɔ so dwonso nya de wo pɛ na adwen na ka akyerɛw enti ɛwɔ sɛ bɛfa duro bɛɛ mmienu bi mu a ɛno sɛ fɛ ne sɛ urethra na apia bɔnten na watumi adwonso na adeɛ betumi amwanya infection ɛwɔ dwonso twa mu ne sɛ Maa Akos betumi afiri wɔn nsa ebetumi afiri abra wakɔ agyanan ɛbra wo ne bɛɛma ahyiam wɔ mpam ana wo ne ɔbɛ ahyiam wɔ mpam wo sɛ infection bi a ɛbɛkɔ dwonso twa mu no ɛyɛ ɛmoa ɛyɛ bacteria enti ebetumi afiri wɔn nsa wɔ abra ɔbaa ɔhoro ho na sabio wahyɛ nails na wode wɔn nsa ewura hɔ nom ne adeade ebia nails no wakɔdi aduane bi wode wɔn nsa akɔyɛ adeɛ wanhoro wɔn nsa yie na efi na hyehyɛm wanyiyim na de kɔ ho a bacteria bɛwura ahemfie hɔ ɛbɛtenetene akɔ afei bɛyɛ kakra no ɔbɔ nsa wɔ hɔ nom na nsuo gu nsuo na egu no so ɛnka wɔ mu paa ɛhɔ na nneɛma mfitamfita bi yifiri wɔ ahemfie hɔ ɛhɔ no ne bɛrima hyia a ɔte yaw na wosisi yɛ wo ya na wayase yɛ wo ya ɛwɔ na dwonso dew woyɛ sɛ wokɔ dwonso a wokɔ aketewa bi ne bɛba ebi wɔn so dwonso bebree medɔfo sɛ wohu saa nneɛma wɔ nyinaa bi akyɛ sɛ dwonso twaa no ɛha waba ho ɛmɛɛma deɛ no nso sɛ wo ne bɛrima hyia na wonya syphilis na sɛ gonorrhea ɔbaa dwonso twaa no ɛha bɛba ho bɛrima wo nso saa wonya syphilis na sɛ gonorrhea wo nso wobɛnya saa problem no ɛhɔ abo sɛ ɔbɛrima no mu hyehyew wo ne ɔbɛhyia mu a na ɔbɛrima mu yɛ wo ya na wosisi yɛ oya ɛhɔ na wayɛ ase na ayɛ dududu ɛmɛma deɛ no na deɛ nti ɛmɛma akora sɛ ɔmo yɛ careful ɛwɔ mo dwonso twa ho ne sɛ Maa Akos prostate no aseɛ pɛn ɛhɔ na ɔmo bladder no aseɛ pɛn ɛhɔ na prostate ne da ɛna duro bɛn na mɛma dwonso fa mu no ɛnam bladder ne mu a na abɛtwi afa prostate no ansa na bɛsi ɔmo bɛɛma no eti sɛ wampɛ duro bi sɛ 3p anom ama sɛ wo ne ɔbaa bi ahyia ɛne wanya gonorrhea mmɔwɔ no bi anaa syphilis mmɔwɔ no bi na woanwonso ama ɔma ankɔ a ɛbɛdidi akɔ nipadua no ma bɛɛ kakra no Maa Akos bɛɛma wontumi nwonso gye sɛ yɛde rɔba ɛna to bɛɛma mu enti awie sɛ woyɛ ɔbaa sɛ woyɛ bɛɛma deɛ meekɛn wosisi wayɛ ase wodwonso a wote yaw ɛhɔ no nneɛma bi mfitamfita bi yifiri wahemfie hɔ bɛɛma na sɛ nsuo bi sɛbio na ɛfiri bɛɛma no mu ba abrɛ wo ne ɔbaa bi anhyiaeɛ wei nyina kyerɛ sɛ dwonso twaa no ɛha waba ho medɔfo kɔpɛ 3p na ɛnom ɛyɛ ntiri mu adwuma nti sɛ wonom a dɛmoɔ no a ɔnom na ɔdwonso no na ɛflashe ɛmoa no epie abɔnten yɛ namba ne agyina frɛ nsisi a ebia deɛ meekɛn o maame bi o nua bi o dɔfo bi o kunu bi ɛhu saa problem no bi
ɛntena se ɛmia mfa rɔba ɛnto bɛɛmem number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Ghana ha pharmacy shop ɛne baabi ɛtɔn bibiduro bia herbal center wo de ɔkɔ a wosi wo pɛ 3p garlic mixture yɛnti adanse ketewa bi yɛba oye agree na me share no cause ama me nyankwa groni ye group papa no sa garlic no ni bebre yo okra na ya ni aduane emu odu a me no ya na me yam ya so we ni de me didi kakra bi na me no waduro na se de groni si ye adwuma no ase nkonye bi kra me nhamo pa na obodawura nsemo ya mumma omo na si atata na so mo problem bi no e me kan sa akoma yare ni ade no mama sa kasa me nkom obi o ha onim sese that AP Garrett no eye adwuma denden sa na me so mo boma baso ese nya me sira mo wate nya me bless adwuma yi nya me ma me kase ko pinse be kase bra ene sen last week ni e Friday ni a week na me tiwo de mu yana se me tiri mu me fa nyina ese de ejuju no na ge bia me ne titi na to tie me ge da me ne titi e wo so wa ye drug store adwuma da na manu mu nyura manu je bebre no se Sara na de na won konkoto 3p en checking we na ma ko so ayi Onua TV Akoma FM ya no oye Donald Bet da ase bi me se mi tudunum da me yese me kotam ko du ko na me wesi enti me ya na be si eni ni ko tradwe na me no hwe bla isanka na me di se adwel manu 2 bottles me tinye so na me toni ma na me tibi nanti o me nanti pa na me fa no wo so me si isanka na me di enti adro no se ba na se kasa ye bo ho adansedie no a ebeje wonsem enti midofo se wo ye oba ka hu se odwunso twa no haw ba ho a wa wo kretimi si ho kwan adentia demo no a aboa na etina o system no mu no na edidi eko a wode ano na edidi edeko a wotwa no afi be kakra no oba wo dwunso kora emma mako se wonim se ensebuo so na me oba wotimi yinse eti afi be kakra no onsebuo kora na be ye den dia ma obu nsa na chese eya wa wobete no be kakra no onsebuo na mabiem gise ye kwakoy operation ade ye se wanya fibroid medofo num 3p na moja sufin bi a AC o menses crown kwan no chese enkle ni nyina na emesnko kuma se obenya 3p garlic mixture ato ewo Kolinak Heba Dani Heba Kriske Heba hofo enko Albert Sam takrade AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ewo ho wa mumuni away enterprise okanshi enkran for de no okwa Kings Walk ko Sam ene Angel Heba ubenya bi Ashaman Ekus Pharmacy Little George ewo Tema Community 5 and a health alert clinic in so ewo Madina odi okwa woso pe 3p garlic mixture yesi wanya dwunso twemu ehaw ye de rubber to obemem anade na ekoso wo abra wo dwunso no odi efreye ne no eni nkomo ye de nkomo twetwe no esi number ne 0248 92 88 24 0248 92 24 kaise edro no eye 3p garlic mixture number wadasene enowishia nyame enhira papa na meguso a kai mo se ye Nikki Pizza Fan Club UK ye ne ankasa Akoma mu Nsem na che se ye group ba ko ye maame Nikita edano na ye member ba ko maame ye friend Henrietta ye member ba ko ye friend Henrietta se wa bonsu UK abrochimemu enwowo na ne maame ye friend Mrs Georgina Osei ye ta friend Auntie Georgina ye maame ye free mu nyame yadomo chinachi na ye beye ye maame ye ye de ne beto mpemu ewo dweso plot 22 block K bia ye ben fire service wono na ewi akopɛ no kwabre was St Anthony's Catholic Church edweso ye bekwa akosie no ewo dweso besia St Mary's Catholic Church no wo mamusie ye na ye free hwa chinachi mimene dano ano ya beye ye wo dweso RC school
compound hɔ every 1 p.m. de kwasi 6 p.m. nti nyame yɛ adom ɔkyerɛkyi kwasi adai yɛn nyinaa yɛnkɔ gya Henrietta sɛ wabɔ nso UK wɔba papa bi na yɛntumi nkora ɔmaame ɔbaama yɛnkɔ yo meda semo me na yɛkɔ yɛnim sa ne deɛ fresh anointing prayer and herbal center gusu aka wo sɛ baabi a wɔnom ka mpaebɔ ne bibiduro bɔ to how bi asenom fresh anointing prayer and herbal center wo ho asɛm wɔ na mu sa yɛdeɛ ahodo ka wɔ cancer cases ni nyinaa spiritual diseases ho yɛdeɛ no odifo kwabena gye na kache na ade bɛkɔ na wato ase de ama wɔ na wɔne prayer warriors no tigina bompa yɛ pa ansa na wɔn de bibiduro aka wo asokwa kiravi wɔne methodist asafo no na edi animhwɛ 0243 848735 0557583438 odifo kwabena gye oyɛ ojam grow fine moja duro be mani pedua na nyini famfa we de no be kama de amam de wontimi na wotena se meet me no me nsape na ne nsa na ase ne na ase atata ye na etitiriti de ne no mo soso na ho na nsan a wokwa na so a wontimi na de chia no pa wonya adwuma bia so akoma na adwu hwehwem moja bia da wo hia wo ni pedua no grow fine moja drum na ebetiam mi aboa wo sa kwa no so na hya no so wo akwa fikyira wote yaw grow fine moja drum vitamins ahodo ne nyina so ahye mu mam 0244596532 0244596532 Rock Care Clinic Limited ese bomoden ma won sanka medfagin capsules na mu ye pa ema moja endia frusani ewo nipaduam we yade no arthritis a ede yaw ebrewo a bomoden sa bre bia da wo no madrai bia fe so obi bia wadwuma no eden se wo bobolo anaso se wo ye kuanim wo ye adwadini anase mechanic adwuma bia ye adwuma den dia ede ahototo brewo no medfagin capsules wo kwa na akodu fie se ya bomoden no no bi ade beche na yaw ni nyina da asiatum every nipaduanum na wo no ven capsules eka ho Genicure 442 and afe Pacum capsules ni nyina da Rock Care Clinic Limited and de eba adwama so alaba and abe won metra kwan aboabu station wani siko house no na edi animhwem 0248885040 0244183230 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services as a brain prostate cancer and enlargement and want to see fama fibroid stroke ya diabetes hypertension typhoid and malaria outside nyina ya de call Grace Gift na wa mo to ase de amaye baby enro wo pa de wa my Ghana wo sa Grace Gift ho a na chese wo kotwa eja wa adwena hye ne so ma no exclusive vaginal steaming egusu a ekwaso pant wo yo ba na wakete si asem no ebetime gyina na so ma wo mawe no so atimi akonkane a ene bomode akwa se Ohim School Junction Ohim amount from Barakese kwan so a enkorabata wo kumase ne ho na be ho no mekira kwan enkran new achimota petroleum bungalow one family life international school ene di anhwem 0543320030 0244126123 Caresic Ventures Zahara Mesha Zahara G capsules Zahara Man capsules ena fe Hindi herbal mesha Zahara G ni capsules no ene abomade aso be ka bompa mesha no na wodi afra ebeboa emoba ye nsawansawa egu ba no anase bema nsawansawa egu amodi ne ho no ebeboa pa tuli nyina sem de ne de no nsawa no watiti ama na ye kuro se ya pacha no so Zahara mixture ene Zahara gin capsules ana ne nsuo bomode ne kabom ebeboa ama watime gira wona so awo ho asem a aye de ne namu sa ye de ne nyina enro mi eno mekoso akamfo de acha fei bema peso gina na so che na mema yotumi konkan ya Zahara Man capsules mema wodia Hindi herbal mixture mane mema nyina timi no bi boato malaria typhoid ene yade ahodo bebre ase na boaso ma moja no ede afrusane ye ewo nipaduam Caresic Ventures ena wamde enupapa yi aba emontenso 0246348334 0248569335 Dyewood Herbal Hospital ne na chese Richmond Herbal Center eso so ewa adwama so akua fonko ne samana ya ma onsanka bi ya fasama ne siesie redie no ani enko no so saa ebeboa pa ma radian ani atensawasawa nyina da wokabomwa etuase ede ama na samana no wo hopa de ma oba fibroid ha wo no aso de aka nsuom na de astrasra wo yefunu no ase emema so time yusu a eya osisi no achi ebeboa ama wo shop no gina so ema memaye no etumi akonkan Richmond Herbal Center ese bomodin frɛ na gibi ne
Tom 0249186845 0546840846. Ye we kura no because wa eka wo say plaster foforo na ba dwama so no ye frɛ no ahomka heat patch bomodia pebi na wo your ba say ya na kyese wo kwa fikyire na wontimi nya adwuma wo dia fikyire kro no cramps no eno ase wanya plaster ne bie na dia fam wa ya se ho no a hyawata de egu so na fa ko nwuma no so ebe bon kakran ma ya wo nyine to ase de ma afa ye na nanom mmerewafo ne kwakorafo no so no eye plaster we ya na ebe boa wo aberewa bi wo fia abere bia wo kompre ne sisi ne kotodwa bomodia pebi ne fa tare sisi no ene kotodwa no so ma na nimpom na ye ne ya no eye wo nyina ase ebetu eno ti bomodin na pebi ne fatu ya na se na meka wo se wo kuma se na wo pe plaster ibi eto atone a wo mo se wo pe retailers and wholesalers any more di djuma 0599 991 149 0599 991149 Obama medase shane so Emma message Josie fashion away wo no na ashematade ameye program no Josie wo kuma se bom so ni meet me the sport na edin hwan mu atade bi a wo pen bi ama Josie empam Emma Mr. Faster no WhatsApp no 0243 433 465 0243 433 465 na Josie mpempa moniema Emma shize enso na me makeup si a wama me reggae ehye me wey ye mo wo mitri so eye rig na shize ayede ama me wo Kumasi Sports Stadium oni Unity Oil Dinhwan mu freshies na wonya rig bi a wo pede ehye me bi na opa afre no e was 0249 155776 0249 155776 baby awo bi ano obeye bi na yede abro yentwa ye homra ne yankwa ahoma ne so nde me yesi na I know me call Boko police station say I me ne ninu me why onone papa no I want anything no men kan say ne papa no ni sister ni kuno I dey call Boko police station say me ne ninu a under age na men hwe no me mfi no me so me nim bone am so maye intia na me sendi niska na me de bia ni wana me sendi my iska na me sending this kind today it's na modema call police station it be decided say me menko awa na police man na frame a na maka jen say me o baby na asem no clear ba fi asem no clear ba fi no me won man anadwo getting to bed 11 and a frame say ma me ya ayare pa ti memra and I'm too kind I'm far dropping me too kind I'm so free taxi say on di kind me share no baby crow and o di kind o di kind and I'm so me de me car to aso ti me na o mo fa no and ye de to taxi ni and I'm de me car DH straight to a ferry hospital ti ye de ni do hono no no me se senka na sata na nyin se do 7 months enti na say ni sisi mo mre kra na nanka owoye na me say okay enti no na one instantly me to tell no 3 million na ana me so beji na to no na Friday enti Saturday Sunday no mo frɛ me say omo hia moja omo pe moja de amano na aiso mo to moja na busa mo so moja say no say 300 Ghana and I'm pushing star and I'm pushing come on ni sister no say onji na mo fan tonu na ebi kan say mo di be dia fine to that whole 1 week and some days and I ba so mo be no ti yes ye tena so do and Doris Ajeman o say obi shatade no de bedanda no so immigration officer on nada awo onhwene ba ye to so emienu nso eya branti a Robert Apia ono so awo no person hwene ba no oba no de akora no adwane de to so miensa eye bema wono so ko sehwikodi na wotwe na woni amabeti kwada ya amabeti di nyinsi ahye no wawo wohwe anya ne de nti opeso ye DNA emu miensa no comment na busu apani ani abride hello we did baby afrefu hello I from Shagi kasa fra winchi ma ko na etele ma no ma na kwase abuo pa no bubu ye yo ye na jai ye be bre ho pa de ko to jumam anati amfon so jumam ko be po ma se girlfriend ye be se mo ye be mo muta le bi pa ba so ma me no papa so le be to ata fa be mo etie
na o kali ni chance abete on ebi ana kwe ya na sen na ya juma no omo ti akoma no do ebi ase mo na mo ya ma mo ka tantre enfra no mo mu nya botre no mo nta ba la ko ho no mo twempla na bi ti ya ya biem so wa dia ba bia first ni ese ntebe ni ese ntebe afa na ese ya ba no ma wa fe ye tie program papa ta ko pon ka mo ho na juma pa mo ye Yame Esha Papa 0322498035 0322498036 0322498037 within the baby are free. Mira Maho you so Bob Roffy Kwamu House that's Mujanka why Mo afakwata dia obi amechano me amakontra na yawo ono organisa dina no banana Amsterdam me chamo pa na obakoi we ye besle so e mano bi se bi omu se ya o man he ya ye do ye trim ye ni awa no ye trim bra bi mu so le ne go na go di ba ko o se wa azu o boy ani ne etiwo e de de kwa na mu ye ni so e mano se bi o ma mo ni na o be mano so wa wo no wa se ne ba no wanye ne ba no he ne ba we akola obai waje obai ana akola ti ye ne ya ana wa yane ana ne dani aye no ana we aye no ne ogun fi abe bema wakwaje oba pena de nuru yo pakwata de e ma no ye de mu trim problem ye be try ro ho but what dey di ba ko mo se ye ne a ara oba ku makra 0322498035 my lines no answer ba ko pena ye adwuma bon check ba ko na ba be 0322498035 0322498036 0322498037 odini ba bi afefe nini aba ma papa Matomo akatuma poko fiase no tanko ni aba ma mentia me alwa pa champo profio aba be se ko mentia ne fina ko do poko suma mentia no pa na mentia akuma fm senior college ni nyina bibi aba ni dia me ye ni aba no dia me ka kire ni say won fo pie water ana biti bi no facility na wonye adwuma wonye tuti di 2 million kura bibi aba dia na wo pa wontimi mfanto wo pie water di 30 million na ton Indomie ye de 30 million na ton enti enya bo mpe BBC ni tina won ton na won yi na ni kran free be ma se be ma bi be free be dia ba ma hwe ni ba ma no ena ye ni aba yi so akama kola ye danie sebi so mo be se be ma be ye mo ho ade be ye amamra sebi de mo ko da wo se be ma ne mo na be me ya sa wo ni ka enti se na akola wo se eni dia de tina wo sa di ni danie ye ni dia ka wo di ni be danie aya munya mamra samno se munim se mo de se obi baba ye na mamra wusi o mo se no mo traffic mo nkoni nam ekobo se bi se ko bo ba sibra ama ni se bi mbem na mo wi a be ka se ba ya mamra le be je ba ama mo nya ni tra so mo fa kola ma be ma no yi nani okọ akola na obe ba da ko be chima me so se ka se e hia go papa me da ti mi aba papa bi na me ensha papa of akwata 0322498035 0322498036 within the baby afrefe mpacho me ka se free ono ho odumose okay be ma ko ni Emmanuel mpacho akwana se me die de for asa se oba oni be matia oni be ma awatama kwa na jimi die be na be mana yakwa ya no itiba me se o mo die me jakwa na ma fa na mo ye se wa ya bebo emodene bia ya be ya famu die bia betumi se be ya be locate oba no se be bia otie eho asem eden but yenim se de tie bia na ye be hu no within the baby afefi oh me ani pacho wa uba ko dibuku me ka se sumake papa masa jesu otie wa the pocket new engineer so otie pa me mo abaso ene dwumadi a wuti ma o mangana ya minto buzuka musuma saje na kaka mo kan se ma mi fa ye ni aba be bia wodi ye ni aba ma no e bana ko bia ye se fanamle ese una ye ni aba ni die utie ye ni aba ma ne se ma na cheza akwalo da akwa ni pa wotama ko umaso okura woze wotina junjun wa tina ma die chane die let's say ne ba no woni ba bia wo bia pim woni ba bia ba bia dim oso wo ba ba bi ntu wa how
say eno apan so ope no ba ne da gachi je ni aba ye fie no wan wale amfa akra ne mra na drone charge wo so wale akra nzo wo tam no za de ko no ba so be na wo so fa akra ne breye ni en fie ba ma me ya ne nsem ha basi eya na ensem ha ankasa pa no krem medin the Maa Akos program ni Akoma mu ensem wa 87.9 within the baby afrefi Mako media na ya abo man ta first into market yo nana yenkwa Mako first story na mama ka ma tell akwo bia no what morning market oku wa then we nim je na o pe no ntutu oku wa lo ọba wa ti ẹni ọmọ náà máa tẹ̀lé adìẹ ewu ebi ni ọ̀dì ayé àrẹ náà wẹ̀. na second story náà báàkò ẹ̀ mẹ́ẹ̀mà náà yàrá ní sísè ẹ̀bẹ̀ yìí ọ̀ first born náà bíbí wọn náà kàmí àpò ẹ̀sẹ̀ ní ẹ̀dí ẹ̀ o. yìí ṣe yàtọ̀ àwọn adìyẹ yẹn máa ní ẹ̀yà yẹ̀bẹ̀ wùlọ̀ mọ́ àrẹ ẹ̀sẹ̀ mú wọn ti àrẹ jà ẹ̀ hún sẹ́. mẹ́ẹ̀mà ní sísè ṣe wọ́n bẹ́ fọ́ mu wọn àjọyọ̀ ṣe fẹ́ẹ́ makai no asem wo ho we did baby free hello Maa Akos ya 1937 and so do ya me pesa mechanic first week eno enya pa ekise jamani na kuma adame bana so ekia best say don't you want to be man o so nfa na de mlen na ontipenu na de na ne ba no na so nwale on ko bo ni ba sibra masamani nyame esha papa 1937 na yedino etwa to sabre de busu apani sami e champion be jedwa na fe Akoma sports the powerful sports me pa chaw nia upetie e was sports mu bia no onsa ebeka mo fa nche ye ene line no ba akopɛ nti amaso no aye busy pa yeguso frɛ but ye bre no aso nti entumi emfa bie Akoma dansiom na yet mediatina all day. Akoma dansiom na yet mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Ni ebe me dey tinton. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Ni ebe me dey tinton. Eko brebe ko siri. Akoma FM 87.9 Kumasi. Oh, ham baby, ko see. This Akoma dansiom na yet mediatina all day. This Akoma dansiom na yet mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Ni ebe me dey tumpa. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Ni ebe me dey tumpa. Akoma FM 87.9 The station with the best music. I love the music. Akoma FM 87.9.